etosu edu ne da edunson ene na dwoi 17th October 2022 no so abo apa ho sima enso Asem penipa dwumadie enna waso egusu a wutie no 17th sa no de o kan 17th a omuna samwa sa no a onim de wo pa kire wona adwenim 17th no I was a chief producer so edit 4 days na minim de omoko I said 21st move to kwaya na when you abiri mu we ami abo so nka bi o stress fa ho and ya 17th na ne Asem si ne Asem si Nipa ni bia bosaman ne ye Nyamere kra na Asem panipo Nipa na kwatwe oye ne ma ne ho ampa sie mi hu yanka so ne aduro mi hu yanka ne aduro hu yanka eni aduro ye odedemunti o mi hu yanka eni aduro mom se bibi wo nsemu a se bibi e wo nsemu a ne efro bema bibi e wo nsemu a ne efro bema na ansa na bibi ebeba obi hu a obeyi bi ede aya adoye no age se krupo twedi ampon aka na koma enti odofo na nwumre se wutie me dia ma bibi nkasa nkyerɛ wo se sompa akyɛde no ekoso sompa akyɛde no ekoso enti se bibi ewo wo nsam a wudie na wobekai enyanka awisia ene emobrowafo a enka ebebuo yie papa Sompa Foundation na de sompa akyɛde no aba nene megina ase ho no a meba adwuma no sɛde makunafo no twere omudin no mehwɛ wo sɛ ya na mani agye kɛkɛ esan sɛ Sompa Foundation adwiri nyanka ne mobrowafo ene akunafo ho na yasem nyina ne sɛ ketwa bia nswa fa kakra na efa ebeboa safoi wadwene te se bia wuyi no na wuyi ede ato atwene da bi wode bokwai ama wankasa wabrabo enwoma bia sisi wo wabrabo mu no eno ena wodi ebie kwai epru bia mu atoto no se wo masafoi sire egu Oforisuo bronya bre wa mu didi no mu benya bibia fura dia odofo untungu ye untungu kra enti Sompa Foundation ya krado sompa akyɛde no efiri sabre ya ekɔ December mo nyina ya ginufia ha ema kuranfo no so etwere omudin sɛde ebeya ebeduru ho no ne kyɛ no enso ebekɔ so wano na bibia aye kama papa bibi won semu a odofo mesrewa bua na yentwen emma enipa ngu ansana yakoye na doye ewo ne nso abom de wokɔ na yi ona na anim no de wokɔ na yi no ono na na unim no na akɔbɔ nso akra no a ono obehu enti yamwa nipa wa bra wote ase eno ti na Sompa Foundation sompa akyɛde yani abre papa ebom se ketwa bia nso afabra na yemfa emma kunafo mobrowafo yi said ye beya enwoma ebekoso wano pa awrehosam kakra so asi awrehosam kakra si ne mema ye ma na akronfo no se be pradua so omunim nyanse o omutwa net no no mafa aba no de kura last stop no omli wura ho a wo phone omle tapo ya wa ubewu se wo phone no nam wie mu a atuo enso no obi ani dem ho odifo pokwa bena ne oyunda ni asem ato no ne wabosaman na so be ne dai de ne dia na abefa koi fo awre chechire manyame why
Odifo. For our church the manyame. Omra samana fun ji so to foforo ma onua o. Oforisuo. But what say? Onua ne fun ayira. Adawroma. Wa ne ne kona krana. Oh, sir, Oforisuo de o kan den ka ne kwan so na wiase no eduru mebi ho no mo a. Eno ma se to a ana 7 preduasa. Ese so hu say yes, obeto panemu. Oh, wiase. Me medical ka se we menua no na no so te a nye menua no ene ba yi ena wusu so na wantie mafutu no ankasa no wayira no nam ano wonte dem o wonu ankasa wo be yira kura eh e wo kwan be so hwe ene woni bi kan o mana no ye den pe onka na no ntum yenim de be ye no nipa ba ko aba wiase na no ya be wiawo na no ya yi o tutu ka batse obi sika 20 million tete sika no afa ko eno ko na se daka ma chi sika nsa nante ko dem wo ne ye be faye na anu yai ni phone no we kan wam se ye ba ampre no na ne ho no esese wo mo te kwa ye friends say I volunteer for what do committee wo mo tatan baby what ne nye wo mo tatan me nwe dodo na ya na me suma nse ni nkoyem o mra ne ho ase ne ye mo ano omra ne ho ase oni emo no anna madi areho pa ma ne pa na wo fini pate biam na anna wo twa kwa nyame nko a adenti na sese ko ba ne sa on se sebo owo ne magu ho anna o ka che nkran so munsu se bibi ntimi be hu se sebo de ne ba de se be wo be de na woni wa kwache sebo ba eh na nkure start na bibi ntimi na jabofo eduro no se when the catch up say munsu say so say maame o si dabi munsu say bibi betimi mu bibi betimi na nkura na cheji nsu no bibi betimi o maame ba na obobu sankura na say na hwa na e kire mu say so no so ajabofo bo na ekọ no o dire mika ko che ajabofo awe ajabofo ti na chi kru o twa na ni say ya just asebo to watching say no ten ni say ya na more abobo de a ya twa no esi wona more bobom na more na dai akekam ya wo hye se bibi betumi papa no se won o ka che nkwa se bibi ntimo on se wona wo hye ho no etu osu na kuta mi mani eti de me pese fasi me kama me nwa ti ase ne se oya akoda kabia ni jata se no ya twa ne net no na we no ya de abo no kokko onwe mi ye pa e no ba e wo se me na me ni mu bi na me ka che ni prince me ni mu bi pa o nya dia si se waka no office wo se minimu bia na me ka cha atiefo se minimu bi pa na wono ankasa no wayira no te wono wayira o wono ankasa opa man fan sakika so wono an se ne de so ankasa no obika na de tie nie phone iPhone no se o ma hodo enye current one ndi ha che ni bia na phone ankasa ayira no enye numbers na ya ne yawo de ahia Entieti ame ma shame babwa no phone nankasa ahira nye numbers no ingrid se wo phone so no me nwa me se wabosa mai ebeye de no wanyasa no ma ni bibiem anyoma wo so me na me nwa no ende ha ye kwa bamani bema ya mre enti Oforisuo bema de nyame pe no ye bibi aha se we no so ye odifo wo ye sofo ade eto Lazarus ene na busua no enye bini tu won fa ma nyame na nyame be hye na namu amen o na nya na kamenim se nipa tumi ye din sa enye ne pa kamenim se enipa etumi eye din sa ena hubu anyina hyira omoro asamoa ena wote no nka no odifo pokwabena ene de omono de ne ho akire no no ena ye ka bi ma no Bible say de wo su no ene ni mom nsu enti sa de fo sofofo ayira osenka bua no nanka ni ara original watimi afansi enti bua no na wo se bi ma no me mo ano watimi afansi ena fidie so o ma fo se me dom omra fom se akra ye nim na se ya oje ne ho yes me on cancer man for se o mo ye dom
Wɔkyerɛ nkwa wobɛkuta phone. Wamra Samuel Kwamna Jamfina me baudifo. Kwamna Jamfina utwa nsa kakra. Na said ye Kwamna Jamfi utwa ne nsa no. Who said nsa no num duru baabi anu ayɛ o. Ɛhɔ na ne maame ka kyɛn sɛ Kwabna yusu brebreu na dabi na wobɛhu. Ngoze de abrewa no keka. That time no wo be keka ne fufufu no bi hye di. No se Kwamna wani na fom o. Wani na fom na dache o ma sitrem o. Ngoze na me mama ni na fom no bi beti aso ade he be de arade. O za kwanza fom mani. Mama no ya pa. Omo mienu, de omo tiri wan afro. Odi fo obi bi ka. Da wada uruma. Mi dwan towa ohene yire. Isu mi akoto bi mu. Ei, ise die. Ono anka se no chamai. Ise fina ko ba bra won ase. Wa mu so nwa pani ni me. Mi tu fo betie. Atie fo ne nyame ya doma. O cha be kuta fo mo. Me show bo, me shrawo. O cha be kuta fo mo no. O cha chiro. That's your blue. Yeah. Okay. Ohene yire mame yabo akua asua mabronya oteneka enne sa ena production team no enne nwoma omo asese no enya asem ketwa kra bama usu kanta kranka kuma woni ba ode ne nsa nifadi abekwa prekese demu chief producer say ne fa no asem ode ba sem checheche da proso enne ebehwiri ekoba si ewa ha sa na aduana ba nana yawo mensa enso ewa ha abrampa no abrampa eno no pike onete mensa bonkum so ne yi enfidie se oti chinchim no fio yi enya asem keto akra ne ya na wamia so ta ne ne yekɔ no ai oboa MCA no so aye jireda omo so ekeka nwoma ebom kama pa na bono ngotwe ne ye bowura TV no so a eye o madawroma ena bibia ekonkai edemayen afutu sem ewofia ha ena dwoyi afutu sem ewofia ha ena afutu sem o ye de ebrewo obi ye bibima wa eye akai se obi ye bibima wa eye akai wodofo obi ye bibima wa eye abonaba so o se obi eye bibima wa eduru ba bia danase se obi ye bibima wa kan kuransha sem kire no na ebia se wanhia no a enka aboa bi eche wowe ewiase ayewei obi eso obi abatiri ansa na wahunu dwom o obi eso obi abatiri ansa na wahunu dwom na edua bi so ebuto dua bi so ansa na durukwanse enuti obia hia obi mua enuti so obi boawa eduru babia odofo eye akai ne yina je efiri se wanhia no a ebia ka enwoma jinsemu ebia na ka babia na woni nam no na kese wuo enuti so obi ye bibima wa kai ne danase ena no ada sede na wosi ene na makura ase na wokɔ afuom kyene no o ma me nua ba na wo fa wodo ba krokesie mu no wo boa wo yie papa na wodo ba krokesie mu no oba wantoto wajeje mu oba ye bepa adwuma kama ede wo hyemu adwuma no so oyire ho suan na wadwuma suan na wo suan mu no wono a ene ma wo chop money wo bopo wo hu nyina wono a ena toto nwoma ma wo wodofo kai se magazine se wo pon ho enwoma ana tusu ayeto ne bo den papa Taylor na wusua no Taylor no wahu machine ne bo den factory machine no wahu ne bo den enso wo boa to de mawo wo boa eto de mawo ama ene wanya nan agina so wodofo se wunya wo shop ni nyina no ka ho no kwaje ma wo wada na se ana wada no ase na kurase na wufiri ba ye no be ma nei oba yi na so owumu o oba no o na so owumu na oba no so owumu no eduru ba bi kura na wabusuafo apaaw eduru ba bi na adu ti beto kura na ho asem kan ye den eduru ba bi oba yi kura na timi ma usika o
na ade tane ho eduru baabi na oba no kura tumi no aduane ma wabra wo ni sika enso eduru baabi na opese oyi ne totwene odofo baabi a wode ukoduru ye no se obi twi wo kohwe nkwa emfa no kohwe wuo enu ti ana na nwumere ye ka kire se obi ye bibi ma wo a eduru baabi akai bonaba so na danase na waboa wo yie papa abra yetu afiri baabi a wote no yetu wo no na ahokyere abaw so ehemfa na wuyi onwoma akro wodofo baabi a wuyi onwoma akro na ho asem kan ye den papa enso wotam aso se otu firi fie ho na yetu wo baabi a wodi kogu ye na kensuo ya ase wo nwoma a ensuo ebo onwoma enso wo boa wo oba no boa wo ema ensuo a ebo onwoma nyina ope baabi yigui eduru baabi wahu kwan a wode no efa so eduru baabi no wahu kwan a wode oba yi fa so se obi tuufo se bema na tene ho kakra esa wutwai emwa na fa bonkum a eno ne kwan toduro a wokọ a wobetumi anya sika firi so ya kire wo kwan no wahu ahoma so aba so wahu se opagya wo men obi bua wo a eduru baabi abonaba so danase neji na ye ena no da wo ma me nwua na abefa ane konkran no bema na woton jiwari dada o komade na woton bi dada a wokọ amano ne ekofa ba na passport wa wuyiye no said the stamp no sisi mu no watutu kwai no watu kwai so ampa okofa wo ma me nwua ba no ba ye no won se wadwuma na sei wadwuma no sei ye no ene ada ne wafuom kwai wo bi a wofu plane ene kokwafuo mu hasuo ena wotie senka wo fa ase no kura efi wa ka enya ya nanso so de obefa no ko ye no eno so nkyira se from dwuma nya dwuma nanso baabi ana ka wo no na esefata se ka wo fa ase no wo hwe ase no na kostimi sai pagya wo enso watriu ede wakwa hwe ewuram se bempraduasa ama ne oni awowo ene edi asie enso wo fa ase no adwuma no bedi ni ho no ewo se kotimi san befa wo fira kurase kroketuam sa akokrokasiem enso wo fa ase no amfana ni anto hwe o wamfana nu anto emo a wode boa wo ene wama wahwe ase se kwa mefa na ankwa enka ene onya na nyina so na wantimi anna wase nempo wama ahokyere enso abaw so bemena se obi boa wo a eya akai na se obi so boa wo so hwie eduru baabi a omanfo bi omuhia seda no eduru baabi omonto omobo ase na utwe bibia firi soro na se maya eya na bibi kuram damani ba kwa adwaye na se wo cha eduru baabi a ya no wo ye ne ho yie enu ti so obi wo ho na so wo ye obi papa eduru baabi asusuka eduru baabi akrupo twedi ampo na nkasa beyi waye eduru baabi aye susubom da wuro ma amanfo hu papa waye eduru baabi enkwankwa ye papa eya nkyira ewo mu o nanso so no na no nkyira se so obi ye papa ede mawa na ni kwai se ukai se obi ye o papa ewo se ukai na uyi na ye na wo danase efrisa tworo ne kura se abra Jesus Christ esa ayarefo edu yade no enkro no antumi amedase nanso ba ko pe ene tumi kai ebedase yefa dadi lumba nyumbi enhwehwem na afi abadwafo enso emrem
na enam emaba so ena aboa tatia so etwa suo enu ti odofo se obi ye bibi ma wo a eya kai danase ne bona ba so ebia wa moa wo a na ka odabrim ene di obedie kura no ne ho ayeden eye modofo pa Osei ya Aboagye Oforisuo omno Oforisuo bema mejidi yese Nyankopon de aba bedu na ene Monday so ye beda nyame ase se ode aba bedu adwuma mu ane anti atenkaboni be ko na wotwe dai emu nsem na ye bebre atenkaboni wom o atenkaboni ne de se enye wu asem okay aha nsa na mpese me kire na yema katacho be ma na busuafo nso ye chia wo mo a mo asokoro mampon ye di kan na bo chansa debra asokoro mampon hene na ye chia bebre chia bebre na ye chia emrante hen fan club wo mu nyina na mnim se mrepam no ye be hia na ye no mo hia na ye hu because intifu ni wa apejafo na ye hu kwan be fa so ye chia bibia ahoje ba protum ye nuanom so ye nwum bi na ye kwan da ho e kwan da ye mpam obi a sebe nana katachawa to for me opeso e bibi de bo bia no ensi obi akwan ye honom ana Oforisuo wadaroma wo message na de ba no e kwa pa eye na de dikan no Sompa achede no nura meti ibi wo tofe show no so na esese ye yere ye ho isi ade na kwa competition oh yeah unse dru anopa oman hene wo kagagum dika na enyina no ekokwanse ba akom de nanso ye besere oman hene nso eno ka asem bi na asem no jeroso ya bam wo chese keadu Sompa ahina ye ba besi ne foforo no oman hene asem penipa chama asem penipa na enya mfani si yo ensem ba ho de enya nte se efri tofio se on de ne ba fia na na no te se ke adu abe ya ba bie kin e wo ye so 5 million bi na in fact aye na ya na no no ka sa na me frɛ no kesa ka ye wono aha na de modi bani enti sa na ye ka na de aye besrɛ mo sabe ye leader ode ye kon akrabo ato abonti ye ne ye nkrofo asem mo we no ye mo sa je mo afiri ensam ti zie ne ye srɛ mo Sompa achede no ye nkrofo a mo nso mutie mo nso mo show action mo show action na ye so ye nko anim e se de kire bibi ye se buga ya bam buga ya bam na omo no mentwa wa no in fact tofia kwa bia owo bia ye chia no na in fact na ma bi ono ya maintenance on se na natia se nyina no ase kedu ne ho kani maame ajewa wode na na ple ho sa na meba na na meba no meba akwa die ne bra so nko se na na nchire wa mu odin na wi ni na hu se na na ne kedu so ba anu so tofe so se da manager we dey sere wa amba to akwa so kwa se nkwa die ne so nko nti minim sese na tebia na enu tata ma no mankwa we no na ye din kunim omro obi ye bibi ma wa kai bona ba so danase tie asama na topic ade aben eya ade a obi ye bibi ma wa kai no eya asema ano odin nipa dodo sen ene ne Ghana ha hwe edrume bia o kire nipa se amangui aso abre nipa ne ntimi mfo ene komede wo kura de nka wo twam ana oboa na upia no ana ofrudua no edrume bi na so kodo wa upia no na okota okokọ dua no so amanga no so no de aya ne se ene wo ka kire ne se me nso amango no de wa ne tema me ote no de hye nanum afi wo so wa wo fom no bedi a afi amango bunu ana otoboro ade enti na ye ka sa asem wi mame fa sa asem wi hwe yesi ye Sompa achede meboa ye che akunafo mesre me di we ne topic we ne fa ho na me wi amawie me ka sa asem wi obi wo ho ani kunu de na opebia ni kunu ye ma no abra ni kunu ti ase wanyi na ye da wan kai ne da be man dia homete tim
Sa chade na ye che for akunafo no. Ye nche wo bi a wo hwe ya wo tete ukunu ma ukunu we o. Wo nka ho o. Ti asem ni ye pa. Obi a wa hyade akum ukunu. Wo di atete akum ukunu. Wo nka ho emegyina wo begina e bayi wafi. Wo beje kura wa hwe na akoye no miama. Ebra ye wo fie no ho. Maami bi eye no ma miensa wo. Achade no me de ho na me de ma de fa. Obi ye bibi ma wakai no ye wo papa bi oba na bema bi oba wiase de ne yire pa bia no ye ma ne yire anyi na ye da ana ode atete na tim ene ye se ye che Sompa chede enye mo sankrofo no ye wo nipa bi o ha wo ye moburu ni fo papa oba wiase oni ni kunu o ma fight saa ankoye ye na bema na ye dan awu agya no ene nkola o mo saa efie no wa maami bi ko gina na minini pa me pese me bonidi maami no so awu ni kunu ye taxi driver wo nwu ye se ye che kurafo na wo gina na me ko me ante na se wo kunu wo twi taxi mini no o se kan no tum ti asem no wo sa nipa no we ye ti ase wo kunu kunu wo kunu wo sa nipa no ye srew wo nka ho sabe ye de ani hwe ade nyanyankopon so no sabe ho na hwe nyina so obi ye bibi ma wakai ukunu ya ade ma wote ase yi bona baso yina ye na ukunu onyini nche na tete kra dai ekum dipa de pese ye kan na sampa ye se Sompa chede ye jeje moburu hufuo nti sebe ahifuchini ye ebi de dabi achi Oforisuo na wo ka asem bi na ma me famra ho se obi te sebe ekroketu ma ye ne che no nya se sebe anya adwuma ye adwuma pa ne mo abrabo ye bokọ yanim sa pepepe obi ye afuo ye aya adwuma pa ukọ America no ne ade a asikafo nya farmers oh yeah na hanu na sebe akra ko school na se odi bone a ye de ado ye de punish no ado aya adwuma emmom abrabo ye bokọ yanim obi abeso mu ampa wo afuom kwa ne tu hu na bofo ba se o sister no wa America no wagi bofo se ye mefa ampa ukodro unim nipa dodo a Oforisuo mo befo mu nwan mo kwa burochire ye o makosole wo mo so e wa burochire edoso papa obi ye bibi ma wo yesremo Ghana especially Kumasi sanu ma ne da edi enyama ne nipa bi ho nipa ba akopɛ wa ma busua no sebe abusua ne nyina bre because obefa ba akokɔ wo so befa we kɔ okodro ne bra na obefa ana ne sister na etwema nso e wo ho ti o mo maka nyina no aye kwa mesremo obi so nsa edu akodru baabi ne enye so easy abrabo ye mo abrabo ntrafa ako ye ba abrabo ko yanim adwuma bia wo ye ne ha bia ye adwuma wo ye fu ye adwuma wo nkusi ye adwuma bia adwuma na emum ye ba abrabo ko enti do obeso wo nsa edu adru baabi a wo tum se yes wo didi ekeso ye wo no sa nipa no yina ye ebi ne adwuma mu yi na dana se ebi ne adwuma mu yi nipa ba ko ne bi adwuma yi enso sabe mpreduase ensa beko ye no a nyankopon aka na koma na wafa yen so tiase enti ye ka ni ye ka ma adwuma mu afo mpanifo ene ye papa ye nwia obi adwuma yi ye danase obi ye bibi ma wa edan kai ni ye nya se ye keka no ma hye na afedru baby obi na ye bibi ma so ne nsa mede masem ba wie no obi wo hono ma sebe na busuapan na so ne de ne tena konwa so okonya akonwa ne di ye no sebe busuapan ko ka asem chene wonfa obi ye bibi ma wa kai mam fansia mede masem ba wie ye no odi fo pokwa bena Oforisuo o sere on and then why fe da bi phone no mento da bi me say wo mede masem okay kasa o de kasa mama kwan that's it bro Oforisuo why fe nyame tiase ye why fe nyame tiase ayado minti sa na aje ye bo obaso fe ko sa na aje man wo yitri man ye fe ne hoso wo fe abrante no wa mama ho aye wonderful Oso na uko baby na mma bi sise me pa cho say Oso na uko baby edum me ko ka gitia na me kotwa me chepo no osem fo na ida na ohwe omu wo MTN phone ba bi a run about no oh in fact ne pad me hu se Sompa dwomfo ma no o magi atum sempeni ba yes na ye di papa na mo chi na ne ma ye tototo no kasa kora ba radio no so kyerese papa na kasa na kasa no e fa na meni age on na me di me chi makunko obi a me fun ayira nso makunko Oforisuo nyame nhyira o firi ho ba na abesu yi na ne obende entuma katade so na me de bi nwe omo so ase se je ba mu yi me nwa panyini chama 1
ye panyini a oda ya no I say was over to be bia ma da wuruma ana ho chip no so no se bia wo de kakra be ba fa fo hene yire efun no so se na me beto to credit enemy sugar ana odifo saa sebu bi na akoka ya katacho be ma ka se wonanim na awaye o we wo fon opa maka mo ka board de ne be ya pia ma ho ayo Oforisuo obi bibi ma wa kai enimle petrol 70 cedis obi cho 1 cedi kura danase oba bia buo ni kunu pa Oforisuo wa sha tare ba ko pe ene ba mi awia ta so adon fofon dua banche ne aburo dua bode na kwabra ni kutase kanko de akiri odini saa mo makopa apata bia dai abo be man kaka bedi ni botom no be man so wura ababawa me kope kumasi ni de na dress e ba kope no eto no tia no eno bi ni okope Oforisuo obi ye bibi ma wakai mami wabido senya hu chira ka mami no ko timi di ni huni akata de ko timi shibi aka dress na wo kan wasem no akotimi to that any bra bit kem dress de men kan dress ho asem wo wo kan dress ho me na me ka se me mo udin se wo say Oforisuo dress wo kan ho asem me mo udin ayu fa din sha ho sa ne ma na me ka no odi fopo na ka say yo me bit kem o hu se sister bi kwa o hwe se ya me se yi woni o hwe ade fa ne ye hwe wo yire so tifie de wo hwe no ko fa ko bo ho ka wo yire so bra wa bra tin fifire engensi pacho yanku ye ni modifo what I say obi ye bibi mawa tenase Oforisuo oba bia boa be ma bi atitiri mo roma kopa bosinya mi amani gani gadochi ko si fie edi ma be ma no na emo na be ma no na ye de ma me proto animu no osima no na o topic up ma no e ko wi akire no na be ma na tima yini niema oba na wo boa no no wo yi niema to gu edi oba na tem gu ne ma se wo ya hyewo wa nwini kai da bi obi apejaw adwuma mu ebia na satan de wo leta koto wo no ye bon gala we omu kiri ni wo no koye no hwe leta na ye ne fe obi emu na ebia panyin bi hu ye no oh ni passe me sato ba kuma se fa no utifie o ya fa wo dwuma ekodo na koye adwuma wo de fun eya hantan ego adwuma no ho kai babia na wo firi babia na wo se adom binti kai ya na nipa ye ahantan ya turo se nipa ebuo nipa na se nipa ye nipa fira teche mu a no de be sima poma so a no wa konko se konkrofi me pa cho Oforisuo won konkrofi da se ya ko ba se ya obi bibi ma wa ya kai Oforisuo ye ntimi nkan nyina na ye be sere kajabi se obi ye bibi ma wo ana obi chow just one city a me pa chow ofi that day se wo nya sa one city na ka bia ka wantimi anyina wo na so mam fa wonsi ya Oforisuo abrotia Oforisuo be ma obi ye bibi ma wa kai omone na chema wa ne beda na se esie ne keja eso wona e chema esie ne keja eni aseda na wa ma ya dana se onsa wo se na wa keja ho no endi aseda bi anim ba sa waji aseda ne se nyame ya adoma okrompon de dom yen na ye tsenkwamu a sofo bekita fonfofra ya man pia da se ebru ya dana sinti waji aseda no enti ya hwe ni mu se nyame ya adom a menu ya sofo ene wa ye mobo ene me so me fon gongonan so me de ni screen na aye basa bi so ya no aso mi mo wai na se no se woni pani pa o dai mu yo Oforisuo be ma ami yamboa ma menhye me so me kasa na se obi ye bibi ma wa eya na wakan na wada na se onipa kai da bi ya fa ni se nyankopon bo onipa no
Tresam ne ka no Genesis 1:27 ho. Sɛ ɔbɔ nipa sɛ ne suban so. Na sɛ de Nyankopɔn so yɛhwɛ Lucas Sompa no. Ɛyɛ eti don so nkyɛmu du baako ekosi don so na ɛyɛ ade ana ebre bi na ɔkɔ Jerusalem ɔkɔfa Samaria ne Galilee. Na according to Bible no say ɔkɔfa ekura bi ase na emema du bi ana wogyinagyina kyirikyiri. Na wɔte amufrɛ Yesu sɛ Yesu hu wɔn mɔbɔ. Esan sɛ no ɔyɛ akwatafo a wɔn ho mfi no. Ɔsɛ Yesu hu wɔn mɔbɔ no asɛm ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔmfa wɔn ho nkɔkyerɛ asɔfo mpanyimfo no. Na bra Bible ne kyerɛ sɛ wɔn nam kwan so wɔn kɔ no wɔn ho fiye. Ya wɔn kwata ne nyinaa no ɛsaayɛ. Na ɔbaako bi a ɔyɛ Samariani ɛna dan n'ani ɛba Jesus nkyɛn ɛbɛbu n'anim nkotodwe so ne n'ase ɛde n'aseɛ ɛma no na ɔsɛ Christ according to Bible na yɛ 17 wɔ no 17 ɔsɛ obisa sɛ na ɛnkono a wɔn aka no wɔn wei ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn ɔsɛ aseda na asa ɔpa aseda na sɛdeɛ osi bɔ enipa sɛ ne su ɛne ne sɛ so ne ntino enipa nso so ɛpa aseda enti so obi yɛ bibi ma wo a menye boni ayɛ ɛyɛ akai na enipa pii na no Oforisuo bɛma sɛ ɛtɔbre bi na sɛ wɔkɔ ahokyerɛ mu na onipa bi bɛso wɔn mu na wɔyi wɔn firi wɔn pɔkyerɛ na sɛ wɔho hiehie mu a enu akyire no na ate sɛ watɔ enkyene ama nipa korɔ no edemoko ɛna ɛda nase boni ayɛ ɛyɛ akai da bi Oforisuo bɛma ma me nkɔ nananom abakɔsɛm kakra mu ensɛm bi a wɔkato ana sɛ yɛbɛteyɛ yɛse kan tete bɔmɔfoɔ bi ne kɔ nwuram ɛna ɔwɔ nwuram a na wɔte buei obi mua me muo obi nkɔ me muo me hu kyiri mi o bɔmɔfoɔ dimnika ɛna ɔkɔ hɔ baabi asu ni wɔ sɛ pɛ ɛna wɔkɔ hu soyamna onim soyamna ɛyɛ de a ni etwa timba wɔ so mo waben onim tetensɛm me kurase nipa o enti soyamna no sɛ kanetete no na dɔma machine wɔ nti no sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo pai nua ɔmo to amna kakraka na wɔnom abu edua no de ato so na baako wo so no na ɔmo de yi yɛfrɛ ne sɛn saa srada ne bi na wɔnom de papai na sɛ amana no nso ɔmo wi a ɔmo nkata so sɛ no na ɔse bɔ kɛsie bi wakɔ akɔtɔ amana yi mu abɛsɛ na awɔtwenie obi anyi na ɛkɔma wi na enu nti no wɔbɔ bena bɔmɔfoɔ duru hɔ apɛ wɔ sɛ ɛgya mɔmɔfoɔ mesra wa me no nyinaa na ti nwuram hanti dome na eyi me na wuyi me ame so meda wase ɛgya bɔmɔfoɔ ɛhwɛ din na ɔkɔpa ahoma bi emu ɔden ɛde so so odua bi mu a ɔde to mu ɛma ɔsebɔfro ne kakran ba soro wɔn mu nam kwan mu a wɔn kɔ ɔsɛ ɛgya bɔmɔfoɔ mpakyɛ mpɛsɛ me ka asɛm baako bi ɔnkasa me enti a bɔmɔfoɔ onsɛ madam na emu na awɔtwe enti no ɛkɔm de me pɛsɛ me kyewo we ana bɔmɔfoɔ tie mu sɛ ɔsebɔ na adan menyo papa sɛ na ade ba bɛwie me yo mate mo betimi akyemawe nanso no mayenhia enipa miensa anasa sɛ mo amiensa omu gitum sɛ ode akyemewe a mɛda me ho ama akyemewe omu kwa no mu kɔhia akusie omu hia akusie kyerɛkyerɛ asɛm kyerɛ mu no omu ka sɛ ntimi nkyene wi anasa so kyenewe na agya bɔmɔfoɔ ti nwura mu ase no ya bisa ne sɛ de bɔne ɛna memede yɛ na wɔde tuo ɛne ne nkraman ɛbɛpam me omu kyemewe ɛna omu kwa omu sa akɔhia adoa so kyenewe na ɔte ase da bia kuma no okum ye nti wo kyenewe kora ye ho bɛtɔ ye Oforisuo bɛ ma ɛkɔ awie ye ɛna nyame yɛ adom kɔhia ɔno ankasa ne nua bɔmɔfoɔ ɛna wo mu kyerɛkyerɛ asɛm no kyerɛ no ɔso ɔsebɔ okɛse a wodi gyina hɔ de menya sure sɛ ana mengindi sɛ mia me nua bɔmɔfoɔ yɛ a wogyina hɔ betimi ayi wafiri amena ɛyɛ a wo kan mu enti sɛ magye bi paa de a yɛn sankɔ na kɔtɔ amena nim bi na mehwɛ kwan a bɔmɔfoɔ me nua ifa so a woyi wɔ na wɔtimi yi wo de a ɛne bibia mu wɔ adanse kontrofi ɔse misuman ne mani nti no ɛyɛ ade a me so magye de na madi ho adanse kakra na ɔdɛfɛdɛfɛ na no ɔkɔɔ na ɔsa atɔ mu bɔmɔfoɔ ɛka kyɛ ne nua ne sɛ ko yɛnkɔe na nipa ni nkayɛ woyɛ ade ma nipa a woni nkayɛ wotwi obi wɔ hɔ a wɔtɔ nkyene ɛde ama no na watwum akɔyirawa na ɔde ada wase enti de ameka nyinaa ne sɛ enipa yɛ bibi ma mo ani nsɔ
ketua bia obi de bema wa wani beso no enam so obenya de kese e de afiri sa nipa kro no ho na me de ma asem e kwa wieye no na me ka kire obi ase se Nyankopon ye wadom no ofo odasani bi so etruo ekohwe nkwa wada Roma enkata wani na emu wani nguso na entu ni nkohwe wo ete se obi a anasa aboa bi a wada nsom nipa akoyi no owo na ne ho owi a wasabe de ne boni nti yenhwe na yenkai se nipa ye bibi ma ye na ye betimi ada na se na no achi no so no ade akese anane ma akese ene ye benya de free se nipa kro ne nche me da asema me fancy ase no me da se obi ye bibi ma wa eya kai kayo ibia wa moawa na ka odabere mu nye na wasetenam enso anye mom obi so eye bibi ma wa asedadu baabi akropo twedi ampon hira nti se wotwe bibi afiri soro na ma ya na duru baabi a ahoma bi enso ekuram yanko enkoyanim na ka yafrefo ne mrem ana se obi e bibi ma wa ka ne yesre ya henfo no so o magege amanfo sika bi o mede kotwe o manso mo mawi ni no so o mbebo o masase no sa henfo no so sa nipa no so maboa mo o iti momfa o masase ma wo mo minimini America ntra wo hene bu anasase a ne manso a wo kotwe no wogi oba besia bi sika oh yes ana o de kotwe manso ne wawi ni eti sa oba ne sika anasa se o ye bema na sase na yesa wo de man no wamfa ma na sabe kayo eno so ewo santima mu ade sa no ma no happen na make sa nya baba wana ma mini sika na nkotwe manso no a enka ulusu sa that's it okay yakwa homa no so na yekoje yafrefo enso adwenkyere kama pa obi ye bibi ma wo kai boni ayefo 0551931931 0548931931 na yenko enfa enko yenim hello Penny o radio set no maniko from hello Nipa bonyani obi bibi mawa kai baby Oforisuo brother woibo na o ti say adom ani hyiranko a mami no mrate na o so beto fun amami papa ahokyere ya bam na Oforisuo brother yes sir When say Nipa da say ya na ya nya appreciate oh yes say obi bibi mawa say udanasi ya no wa say de wa ya ma wo no when so one say o ma penyi kura na ye to aba ma ni be na de obe wi ni aba no oni na no so ye thank you to no that e say wa say ye say ya da je na ye ko sandai ye to aba ni ma no e to no su ni aba no e so no su ni na no be da ya si ba ye to aba ni mo mu wi mo dia na ma ta yi o me ni ama ye oni father say ni Nipa bonyere na obi ye bibi ma wa ai that's it hello me bro for so be my money adwuma jase so de wa onua ketwa master Joe me do report new engineering west economic papa fie jo Ofori yes sir Sabi any pen bi say Aboagye we did we know na no atwitwere form so obi ye digima na onye de ne kodru su ya won kai se obi na de ne froye la ye ewo musu nie enipa di bo no won kai but ne kai nye sika ana se wo ba na odi bia ba chewo ne mum okono kotwere mbom pai ma wo e ma de a wo ye ne akopon koso ma wo ye kese enti sana enkai se bi ke ba enipa ya de mane hu se ade a wo ye ma wo no aso wani mon koso nya adwuma amabeka mo nyameti ase hello mitio minwaba ya kai da bibonia ya ni tania ya kai da bibonia ya pa cha fa ma shede enima Mami we want to keep polo no nya razake no
Obi true mu koshe nkwa nsum no koshe wu. Obi di nchinama wa mfama ku nana sisi. Eya yenka nenda omma ye papa ne na omma si. Pata na omma ye papa nso de do omma no. Eya omon heje. Omon kan omunya bi. Na yenye papa mfan tututu ya masa enye heje bi. That's Hello. Hello, sir. Good evening. Good evening, Mama. Pachana, what to say? Adum shia. Majuana no. Oforisuo Pacha, and it's really bushing. Ye, birthday girl. Na, yeah, why didn't say birthday no kwana wudi ana? Okay. Birthday when invite you be a. Hey, we invite you. I catch a bukum banku, and I take powers. Oh, yes. Awumi enunkwa. Oh, someone in himself will be a meka. I had a master birthday. I had a aswante. Oh, Pacha, Munfancha, no way. Ayo, yanko ye ni. But the mammy Harriet and Miniam will be a mixture of my wife. Jo. Ma, said the years more come yes, or be a bibi mawa, a yardamasi, and answer kite that the macre. Sebi, so be no on come my dear say that the empty. I'm also being told us the ma, I'm sorry, to think I said you're watching to a wow. It is any funny side and the mawa can you say a wasp and master of the power side and the amount. It's our famous, maybe you are, what your mamma. Then you better next time on you may be here on the amount. Add the amount, one must say, what will be other person up on your bill? There be. So be a bimawa, a kai, Madame State. But the many other Felix will be a mixyama way, the Okay. Hello. Oforisuo be man. Yes, Mama. Na si any news one. Maton Canada. Ni tia be jafo nyina. O majo so. Na 17 ya me ra ho. Adai. Anya katacho. Boso me pepe ne. Oh. Na me kai ya ni madidi awie me si masusa. He. Onye odidi wie. Me didi wie ya ba jide ba bi am si ase me pa. Me de me nsa wo me minimum so a ma. Oh. E ka de nya me pen wo ye. Na ni nyina ti Yesu kura e ja him. Emfa happy birthday kase ma ya hero. Ya legends. Ya dance walking. Charles Niyama aka Satawale 37 birthday. Enene. 38. Ana 37. Na kesi obi ye papa no obi ha ye ne papa se den opende bia se wo nje na wo jai kakra bi peda ne bu afu sa nkofo so ye nyom den asem sebe be da ase. Hello. Yewu. Ahuri. And then my you people na me dey call o. O. Kwajo ni. Oh mama. Kwajo. Ohima, me bi no ohima. Fansa ka ti so titu ya so a. Wo a. Me da whatever me dai na. Kwajo. Oh. Ne kwa me kwa mama me bra ho. Oh. Ne me da whatever me dai no. Oh. Obi e bibi ma wa. Obi e bibi ma wa kai. Obi wa dia kai. Ofo me kiano. Omo de beta for ama da doc yi. Are na omo no say enya mi na me to mana ka wonya fo phone bre. Obele wa ti o be da wa ti. O da me kana say. Omo me ni da o. Me chao. Nti obi ya de mo wa. E mane na wa no. Senya mi aka wa dai. Onya mi ka wanya tade nje. Bele ne be kura be da wa ti. Omo me chiao. Omo. Na t-shirt na no e bera buje ho. O ma tene ko o ma ndene patene sinu ya. Mate. Hello.
Pacho hwani ufrefre he udin de say. The friend and sister was the first year at Antia. Jo. Nipa nin kaya kola. Obaya papa na mama ni ade tia. Oya ne bone kakra. O tia o bone. Nti nipa nin kaya kola. Edamasi. Hello. Hello. Yes sir. But I'll say if I'm not new with the accommodation. Yo. The person me edina ne de mo ye papa. Na obi bi via kan de asempa na ready. We dey abana. The person me fida dem mu branch e himi boa no masin di ho. E say na wo fida na ye problem kase pa we bi shimi ja no ho. E ba branch e himi de. Na wo fida. E say bi sanfo ni service na di branch e himi ni fine. Ana meeting kase se we ja to our branch e na wo fida. Because me sisi ho mo duma no from the on the video that and a view the owner of the it will be the American said the puppy musical so the kind of man it might be a scene who said most meet him can be in the Damasi and then don't cause Mishram don't come on. It does say Obia Bibimawa a yakai Bonabaso Nekan Krashe Sem Emano. Na se enye wono a ebi ana baby a wodroi ebi ana baby a wote no akwantuo no baby a wo no ebi ana ka wo anuru ho enuti ena krobia sante kotoko se wo biri so obi abati ansa na wo hunu dwom yabo awura TV no so yabo awura TV no so Asem peripa dwumadie ena waso egusu awutie no ena ye bro nyabosome na etoso edu ne da edunson enene 17th October 2022 abono nongotwe pepe ewo Sompa Studios aha omra samwa atrase odifo pokwa so atrase Ohenere mame yabu kuya suama bronya abrewatia ono so atrase producers aye krado asese no ensem a wopia ba ne no asem a mode ba no asem chechereche ene wantie bia waje ho yie papa bama wusu kantan krankan ono ene chief producer sa ena ekoba jesi ene aduana ba omoda drum ene obaba ku bia bekan ho eno the chief producer the date ne bema me na madanadi me form kwan kwakan ne kira de ne woni me bewu tinyame ya dom wa kira no menyi obi adwuma nye chief producer Asem oba bi aba ti okaso Oforisuo danadi anuma danadi na ye kama yes ana me boa PK enso ena echichim efidie ni fruma sa ena MCA for no so ebo adwuma sabre yedru TV so yi eyoma adwuma ena mude ehunu yen ewo TV no so Oforisuo bema me so ena maje madwa kontochibo ohia kuma amani apondehye ene me na meti adwam na ne meti chim city yi ede Asem Nipa ekọ boshe asase so Asem checheche ewo fie ha na ena ya futu semo ya de ebre tiefo futu semo ya de bre adasan ene se obi ye bibima wa kai se obi eye bibima wa kai na panifo se obi so obi abatiri ansan wo hunu dwom sa ena aboantatia wona mabaso ene twa asuo sa enye maba no a aboantatia ne hwan kotwa suo kensuo yi ede ne bekọ enunti se obi twiwu kohwe nkwa entri no emfa no enkohwe owuo dana se kansam da kire no emani hu se utrim eye fine na obi te ekroketuam obi boa no ede no eba krokesiem epa adwuma ma ne joy na fidie nyina wona toye
osu adwuma wie nyina so to dan a obetram ono ne pema no yemusa se odan ase ana edi asem eno ka kire no ewi ase na akodane atemdidie ewi ase na akodane akutubo ananu ada aware a wokoye abrante na unika prew ababa wa na unika pre nanso aware ni mu anigi a wunya ye eno odo abrante ndi si awo wodo ababa wande ma wo ma baby tran ma baby da ye no wada na se ana se eduru baby no obi ye bibi ma wa kai eduru baby no na wo jade wona wade wo kwa yare sabia se wanhia wo mu a ka wo to anananom se do abra wo je no unu ababa wa no atantade a wotete ye sister ahoto wo da na se ana ebe wiase kwa na wudi na tem se waje wo kunu boni ayefo so obi ye bibi ma wa eya na wakai ye fa wo konkran wo fa boa wo pa ede wo koye adwuma wo fa ye wadu hye mu no na wotu kwan kɔ amanone ekɔ fam peprade bawu eduru baabi na adwuma no eya ba bedi ho ema wo fa no sa akɔtena krokituam na adwuma na wo fa eye no krokituam no na asefem na ani wuye pa nanso bɛmɛ na wo fa ho kye no na sika bedu ho no sɛ na ka akɔfa wo fa san ba krokesi mu enso wamfa wani anto eduru baabi di wo fa no bedi kura na eden boni ayefo eya kai da bi ne mom ti otri wo kɔhwɛ nkwa no eya emfa no enkohwe owuo nti so bi ye bibi ma wa kai da bi muani so ne dana se yie papa dioba no enya atena se Sompa Foundation Sompa chadio ko wodofo de wanya ketoa bi no wono nenya kase obema wo de wokura ketoa no wono enenya kase a obema wo bie anunti Sompa chadia ekoso ewo Sompa FM ha no ketoa bia nsa wodofo de obenya bia fabra na bro nyan ema kurafo ni nyanka wonna wonni bie yemfa ma wo mu no omnya atade nhye wonya ntoma emfa nkwa asode enkoyi kropo twedi ampo aye woni ni gu Oforisuo ensre no onum gu Oforisuo ensre kama enuti ena Sompa Foundation wode Sompa achede abase pa bibi bere wonua yemwa nipa wa bra wote ase enuti no se wode ketua bi ba na wonua so de ketua bi pa ebedo so ne ache ede amasafui frise twro no se omam ewo nhyira echen woje enwoma wo betumi die aba eye entoma aduane a yedie nemom aduane a yedie no die etimi egu ho che die etimi egu ho che nyenya ado ne tomatoes asem ne yeka ha emom ka yebegye die nanso ebra yegye die egu ho no ebia no eno na wowo nanso ki ebesrese nye no bi aduane a odi gu ho anese no dabi yenyamo side milk ni ade no bi eno bebeboa yie pa na wo de ntoma ka ho a ye de amama akunafo kama entade nkoda ntade ni ade mpanifo ntade odofo ye wonsam bia si ade to na wotwe na ensen ko ade a fabra ye besom yenyihim ede nenso eseya emmoa eduru baabi asika so hia yenkoti adurobra ya habai ebia na untimi nkoto na emmom utwamu no asika bi ehye obotom akawa koma se koba ne saa dia sika fom so ye begye na nyoma ye kama pa na yetumi amasafui asre edi egu wo mu Oforisuo se wopɛ ho nkomadi a frɛ wa homatrufo yi so 0244 834 838 0244 834 838 na ebusa ho asem yie na baabi a wowo na enwoma ne bi ewo ho no saa number we na wo frɛ a ye de se bayo yo
na enwoma no yetumi de abefa de aba adwumam ha ebia na wo emo a wo de ba no said de esi dɔso no 30 bars ni 50 bars no a o man fogusu o de bi ba no ya na kumasefo a kyerɛ dɔ kumasefo ma kyerɛ dɔ papa fresa number we ebia na nwoma no ba bia wo no wa untumi fa ma enso aka wakoma no frɛ ye beba ba befa 0244 834 838 0244 834 838 na sika fam die momo number no so enie to bo ase fa pen ni paper no na me so me to bo ase mobo emfa mawo na nwoma enkonkai zie ma Sompa akyede no wona wo hwe TV no na abegu screen no so no momo account no 0598 559 802 0598 559 802 na edin beba Tarawan Media Limited anase Blessed Foster Dr. Blessed Foster fasikano kakrato so fatu account we so na ye fanko bo nyanka ne makunafo na bibia enkoso kama pa doba no enya atase mame memo akwaba me ba chaw me joso empom te sei erade adom ba chaw me hoye aba pa ufri hin na ba na odin de sei e ba chaw me din de akuya sewa kura me firi so ya hafo kwapon na ahafo anwemu na na mete sewa ampafo brakatu ampafo na nwumrei die na de waba bepie Sompa ha e ba chaw wadawro ma de ma ba bepie Sompa ha eni se me ye obi a asase su esan asase su nkwanhia na eto mi a amenne makote bia me womu madane obubuafo ye nade ehhehye me nan na mekita krochisi na me pa chaw enu achi no mabusua nyina nso mehwere wo mu ebi ya aka me ne me ma ti ya wo hono mo na no enema be ye den ti me ba ma baako ono na edeme ekọ na edeme ba kakra confirmation centers me ko Kenya me asem to nwom na adofo ehume mobo kakra akola no eba benyi ya nyame adom no no so timi ye kakra ma me buseo ampafo tebia wo mu ye de wo wana mba cho da bi na ne fare by ne sei me pa cho no no madika aka cho asase so enkwanhia no se chirichirim si ase me pa bi cho kokura no obi betumi asunti enkwanhia wapira enkwanhia no chirim na atifo nte wase yi me pa cho me kan se eyeka na ede me copy sa tibia we mu abra na menua eware ti abusua no ye ko akoboa no na nkwanhia kosi na wo firi hin amoko hin na makopie hin na nkwanhia no ko bae ba cho efri ahafo kwapon ti ota krum na nkwanhia no esi enti abra na moko akọwade no meti bibi se na wo so abusua nyina wahwere wo mo Epa chan me mame entiase me mane papa entiase me ofa no mu bi no nkwanhia ama wo mu nso nyina ekọ na omu nyina wo ka anim pa chan nti wo nkwane nipa ka wo ana sisi ade me nkwane obi a metiase a efa nse madi dam na efri sa bre no besi sa bre Sompa 93.1 we are saying wo dio wo ye dedidie Epa cho eno na me chiro mu se esan ne ba ye no na metumi ye adwuma kakra e de boa enkwara no di me pa cho eno achi no me nane san be honho no ye e ma niema e beje ensemu nti eno na me ba abe ma ne ba ako ono na de me eko information centers ma me ko Kenya me asem na nwomoto me so madwuma nyame de che me no e ye nwomoto ya edwumu die eno ne madwuma kase pa na me ye enso oboafo nti makademu ti akwala na de me ko nkroso kakra ti me ko ka asem no na me wie na me de me moburu hu tudwa na ka obi akoma se obeboa me a me pa cho na waboa me na chese eno ne adwuma na woyo
sia de no na me ye nkakra na unya san kwahia we na wo ye den me pa cho na me kan se na me to nwom enwom no eye ahoduo mienu me to nwom kro ya papa ade katras erade ma no dabrepa ono na eye me papa okita me mu ono na de me nwom eba abonten se anka ne no okọ ne ka se store ne nwom ne fa no me nana meye ede ema no ya me sign ne na gofo ma no so na me ka ekuyo no eho me pa cho no achi no so no na me che ade me chi polo meat pie ni sam te sam ho adwuma de na me ye bi nkakra no na me de eboa enkwara no me pa cho na me wo enkwara me ye adwuma ne de ma wo mu ekokochini nti akire na nan no san ebeje nsem kra no me pa cho na me ntumi enye sa adwuma ni bio nti eno na nam so ema me free kwapon eba anwiem me pa cho de koye ye ne se me maame no mu nyina wu ye na koka me na me wo fakuma baako ya na yete efie ho nti ebre bi du ye na ahoden ne san ya na de no be hyehye me nan na me ba be kurakura empoma no me pa cho ko ba se enkwala no me ja wo mu ekwan ema wo mu kwafi se na me ntumi nsore enkoye adwuma ena metua wo mu eka nti na me bopa ena ya bepra ama me na me bopa ena ya konsuo nti ya dan baako ewo ho no me wo fa ne nso na o repair TV ti me ka kire ne se saade a ka o ma me mfa da ne ma obi mra metena emu ma me na nya me ya adoma ja wo konsuo be fie ho a menya bi asa na so be prepare fie ho e de aboaye me pa cha no na kofa kasa e de eba me ne me wo fa no entem nti otwen sekan se obetwitwa me ye wo fa no me wo fa no otwen sekan saa dana na jono se nyanya me ene hu me mobo a kasa brempo no kamenda so entem kwam e pa cha ye koba ye ne se okoye mission ko ka kire ye sofo se o ma meyi me enfiri fie ho a ade achi a mu besie funu nti okoba ye no na makodware awie te ho ene wo se wakwa aba betumi wo efie ha nti oboru adem kotwe kotokuru ede eba me so ti oba no na akakakra bi be se me ne wontem mpo nwa sa na se me fan se baabi a me ne abrewati a ete no na nka waba abetumi ti me fa abo ti mi ka kira ne se Awurade de me hya won sade a ubetimi ekome Sompa 93.1. adofo eduru baabi a wiase no abrehuo eduru baabi a ya na nipa bi ntu omobo ase o hwe maame a ontumi nko na ontumi emma na ne wo fani mpompa so obetwitwa ne sekai hwete bia maame wo mu obetimi atumirika maame to aso me wo fa ne kra no de ye me ya ne se me ne me maame e na ye tete no wa bra me nana ewuja wo mu no me na me sinya ni ama me ana me tware me ana me maame mu wiye nyina kra no kakra me ye nyina no me pa cho me di bi noa aduane ni nyina edi maame de jasunu na kansa no wate edi me pa cho me ma bo no so eda no nyame hu me mobo ti me to bo na enya ba bia nkobo se ne nsa na ekita sekan no emu ti e bo ne nsa no na sekan no efiri tofo enti e tofo mo sa no e no ye so okoto afa nti na nkwala no me ma na ti atiemu ti hwa na mu se brother bi abam no no ne bufa so e na mantemofo e ba yo mbeje mi nti me be ye ne woda fo mu ono ne fa sekan no de di nkan no no de di mrika call police station e no kofa a police fo bai nti abusuya ne ba mu ekobe no de ne ba fie me wo fa ne ka kire se nya kwan ba akopɛ ne fa so a yekum okra enti na ni so mpa cho da bi enti no ene ma me ba panyine no eye ne se saade a obeyi me frifie ho ti mpa cho no na de me ba be pie anwem ekurodua mu ehonomo ya betena krom honomo ache ama me betena honomo no me kwotena obi fie ho na me bandi ka kwa ha da ma ye ya fe ne so ye na ye tuo no akola no me sa ka kire ne se ba bi a wonya na ye sa kwotena no me de tu Awurade anim se me sere Awurade se onhu me mobo se kuro ni mu ho na metena de a o meminya ba bi a eye me ankasa patase kura me ne nkwala no akotena ho
enti ampa me ko hu kurom ho hene e ma me ye nse me kosresre nkakra ma o boa me se ka me kopɛ asase kakra na nanu nso so eye madoye proto no ode cheme a wanye wansi di kura emfiri mesem ti me de asresre ne nkofo mu nkakra sa etimi abo apata kakra esi so me pa cho ye wie ye na ye bebo dan ne so no e na me ba no e di efiri mu eja me eye wo ba no anu adu confirmation center no amen abe man na ka me fan se wo ba no kwa na kanike kurukura wo mu e pa cha ena ono so adane agya e pa cha e kire no na otwi taxi chokwa adwuma wo ba fie no en wo se ne ti eye ne ya ti na e din ko du doctor no wa mafie ebio ena akola no adi wugya me owu ye no mete me mantwia sa ne nyina mu no so no de me kan nyina no adoye de o ma ye tie me ayenim me de obia nim se me kosra de ba me chema eso obia so obi hu me mobo a me so me de bi hu obi mobo enti ba sa nkakra sa na amanfo ene me mana aka no e de eboa me ma me fie de me nya obia wo ho se obi hu me emobo yi se me papa fie na ohu me mobo e kakra e ka ho eti me pa cho akwala ni wuye no me kurom kura no manfa akwala no anko ho ti esi akwala no wo kurom no anwea mu ho no mo na adofo boy ma yesie no ho a yesie ni wie na kire no ena na damfo abema ono ene no nyina atwi taxi ni bia abema no ne di kan kura etwi dada ansa na me ba no e de kire ya na obebeba mu e ba che kwada sore ya bibia si no so se obodam ni nyina achi no se me ba ne saman ena edi na chie eye wo ba na damfo no me pa chan wo se wo ba ne saman edi na chi me pa chan wo de ka kwa adwuma okodu ye no wo se akora no abet me ba na ba betenem ka anim nti wo te atia mu oba afie no to obebie ne pon se me ba ne abadem ho ba bi obefa bia na me ba ne saman edi na chi eti me di ahyase no sade na me ne ba me no ne nananom ne papa mo tie no ti me ma mfa ne se eye asem bia enti ohwa afi de na waba me so se me na me temba ne kasa enti me mpamo me ba ne saman firi na chi na damfo no o ba na wawuo no tene kasa wono na eka se me na me ba no enti me mpamo me ba ne saman firi na chi enye sa obi kome enti wo ba sa no a na abusua no abamu no ma beye wo nya hwe obegya wa ye me sa obutimi ka me hye dem ampa fo aha no na busuafo no time a odese kai ba wo so ana se pam oba no na oba na betena ka mu no na busuafo so kan sai me pa cho na ye ne omu nyina bo fi pam ba bia na metie no omu fie ni ana me nso me fie eni enti onana ne de ahyase no na onana ne ba be pam e cho se obejai enti akire no de na chese kwa na ekoso oya me saa no a na ma firi kromu ho mitimi kodi baabi be na wotwe ebia na wotwe mienu na metete kofo mantwea o me ba ya ohu mi a na wasan e ba me so wayesa nti ebeye akasakasa mantemofo ene me ma no aka ne abusua no obapa no be di matemo nya ketoa e de me yare nyina esre me ene ni nua ba ya edi matem de me yare nyina sere me wo kronim ho a na nye asem ketewa kora wanfa ma posifo me pa cho di nka no ye kokko report ye e wo no beko e ho na policefo no ebiwo me pa cho ye ko ye no mu ansum o mu se ne papa se o bodam ma me twa ma ha wo bedi wawu no a wo no beko policefo ho no sesei na ato wo no o ma ansum sesei me pa cho me ma ne ko ye no o mu ka kire o mu se akra no kra no aba ho abɛworɔworɔ ne ho so obɛbɔ wo mu dua enti sɛ wo mama me bɔ me nkwa ho bai na o mu gyaa me ema okumi a wakumi kwa enti me ma no mo mu mpɛ me ho bambɔ no mu de o mu mɛkye no mfa ne nkɔ hen na de nko mbetima yɛ nsɛ nka bia wo mu de ne kɔ baabi ne yɛse wo mu mɛkye no ma wo mu dia ko mu betimi aba abɛkye no ti mi pa cho ho no de apolisifo no ansom ewiase nsem doso ewiase ensem edoso Abe Herbal Clinic the sickle cells doctor no Dr. Sompa Dr. Sagro na mami na de ba ko ye me fe pa ne se
ansa no bɛbɔ no na duro ho ana ne clinic no ho dwa no na wabɔ mpaye ɛfiri sɛ wɔse Nyankopɔn yɛ kokurumuti a isan ho bɔpɔ a enye ye Dr. Abe na kan yo entini dwumadie bia no ɔde mpaebɔ ene fiti ase wodi ka brɛ ne ho ase ɛma krupo twedi ampɔn ɛno nti haba bi obati bia ɛyɛ adwuma edi dwuma papa sickle cells no ma media gidin ɔde agidin papa ewiase afa na nyina wɔmate Abe Herbal Clinic nka Dr. Abe, Dr. Sompa, Dr. Sagro, na sa sickle cells no. Yadie bia so ma ye nan enumu a te ba ku firim. Esan so twemu tan obekọ. Eno na Dr. Abe se dabi so ma ye nan krom da so ye nan ni nyina ne so betu anamon na wode sickle cells ni no aba Abe Clinic na wabegye ayaresa. Enam yade ana. Enam yade ahuduo bia enam yade ahuduo bia fo ni kire na so ye stomach ulcer fibroid bema utimi se Oforisuo pani no esua eno no owaduro bi ode tata ho a na amu apagya size ni mu apagya kama ai size no be kama pa de amawo se de odi konsi ani a okagya guma bibia ebekoso totin na enwoma konkai ede amawo eye koko oba wakwa afuchire na se utwa adwo ni nyina Dr. B ebehwe na waya amawo enti di madedi akra de ne wote ne te low sperm count be ma wuntumi enwo efere wuntumi topara nsuo wuntumi to bedin dia dachi ankwama bi se wuwa hwan na be so tire be ma de so wo be ma na dachi wuwa wayiwaye eno ti ko Dr. B ho na woma waduro mfa nom sede be ya wo kwamwa no a wode ewo no ebe doso ebe pi sede ko ya 3D na watumi anyem oba no na hoyi heart no enso ye yade fufuro bi a Abe wosa hoyi heart no na sa yade we ya ne duru ba bi a ehiafo nko na che wo mo eho asem kan den wo de sen na ekokwalebu ho konfa no che wo uzika yesen enu ti na Dr. Abe Nyankopon man sa nim de no se ti haba we na fo abo afoforo ti aba ahaba we na fo abo won na won hyeda ni sika wo de ebe kokwalebu ana konfa no che e de wakofa vidiem yemo haba ya nom hoyi heart beko na bibia konkai e de amawo Dr. Sompa Dr. Sagro tano so apatrapa new site ho e na obehu Abe Herbal Clinic na enwoma akonkai e de amawo Udru Junction ho apatrapa Junction ho tasi driver fo no nyina gyina ho a o ma ye krado yirade so am do ko Dr. Abe ho na nyoma konkai e de amawo kopa yaresa na honto said ye osu ubetumi afro na wesanne Abe Herbal Clinic ye friend wa homa Oforisuo 0243 345 392 0243 345 392 ana 0506 460208 na nyoma enkonkai enfamau ewo Abe Herbal Clinic Abe Herbal Clinic nkoa ena nyoma ebetumi akonkai ede amount Oforisuo Samuel Prayer and Counseling Center Oforisuo Samuel Prayer and Counseling Center ewieye bremi Oforisuo ba ko pe ena aka no sabre ya me no di nkomoyi sabre ya me kasai Oforisuo ba ko pe ena aka no eno a ene Oforisuo Samuel sa papa wei akwankyere eso fomua na enwoma astate eye adwuma eye sunsumu ana se sunsumu ne aye obibie mesrawo yenko Oforisuo Samuel ho eye kana wo de promise and faith anim guase ya amene anim guase ya adwade ya yade ya ye kwankro yade nso no yanhwe ye adu beko wuom hospital bi abeko bia no yese enye ha yade eyefie yade na hospital yare ne de fie yare ne so ne de agiso Oforisuo Samuel Prayer and Counseling Center ye fa akwankyere nkan na wo ho ento eye court asem ana obeda na obi ni wada eye akwantu sem aware ne unya bi adwuma nya bi nye
na nya bi ye no wadwuma no konkai obo homoden nanso so di bia ba ase yemfama no akoye twema men sensen eno so eka sei agye so kodi for Somewhere Prayer and Counseling Center ho ententan ya checherewo enu nti na ama nwoma entumi enkoso emfa emma wo no odi for Somewhere nko a ena wieye brem obetumi aboa wo saa kwa no so na wose men kanche wo se wonte asode debi wonte asode nemom ade a Bible aka bia na odi so ade a Quran aka bia ena odi so de Bible aka enka ye onye de Quran enka ye onye kunuma me onye yensesa nipa ne hyebre na me nkɔhye onye debi sade onfi ukura de bema brabo akonkai de yade abeto so na obeyiwa free sa ampunkyire ni mo no eno ko a ena odi for Somewhere Prayer and Counseling Center oye ena ade ama afoforo na omo ho esa wo mo na bibia akoso toten ede ama wo mo mensia hen boboa no traffic light na se wa Ajaba Family House eho eno odi for Somewhere Prayer and Counseling Center wo na wodi ni dwuma ede age omanfo kama pa mame wadaroma said wa asem no asia ye no aya asefim ye pa na yemfre odi for Samuel ewo ahomatufo iso 0504 588454 0504 588454 ana 0578 405519 0578 405519 ana 0265 441995 0265 441995 yakoma hia hen boboa no na yenkwa akwankyere papa ho sebronya ebai ye adwomfo mata dwemu atedenne wakoduba akofa nyoma openfa so hwe omso manton yekodi for Somewhere na nyoma enkonkai emfamaw na nyoma enkonkai emfamaw ampafo papa sesei no krom ho no oda so wo ho ana me ba cho da bi adentia me ba cho eba sa no nia edinka no me de bedane ye papa emlante ahene ewo efi dademu eho enti omu boa e ma apolisifo omu ma Nipa ko goso e ma apolisifo kochi akwa no ene na busua ne bae jo yen home so ewo ha chief producer ewo ha one two anamon eko apolisifo no ho chief producer bema wusu kantankankan ena etu adwumadie nyina ho anamon eko apolisifo no ho de si ye nyina no obesanim ede amaye kama pa bema wusu kantankankan na se bema na impom te sai ankopanda da akakra na ye ya ne sa akakra ampa afo asemi wudi akire kakra ewo apolisifo no nsem eho no kosi sai pepacho se ma me wakai no de makai no papa mesia fem abra na ewo efie no ho ho wo nwumire pa sem no de bedan de ama no atu na mo asa aba ne se sesei no abrante na wo se ne ba ne saman ne tata no abrante na nya abodam senso dam so na abone de a emu ba ko nyina ye dam e ko police for no za police for no ade ba ko ne se obi di ubone ne so de ne ba ho ne so wo adwemu hawa ya na police for no nse enye enso musa esa asem ne ti awa ne se abrante no wonya abodam awie nti a police for so asem no mu a enye yi na so sikrum ho no a na abrante no tata ne se onkasa ntwe ne ba ne saman na e ba ne saman no edi nachi ya semu ama ne dan no e dan no na wokrum ho no ne dan naka se you see e dan no kudu ye bia no aka ontumi nko ho no abrante no hu ne sese ye ya na wo kɔ nso akɔpɛ no aye ne bibi wabodam so hu ma mi ko na ni hu ade yes wodam ni bi na ni hu ade wodam ni bi a no so we na ye huhu mu asem na dam no kra so du ba bi etubeti kɔ de
ɛna kurom wɔ mpanimfoɔ no so asɛ ɔma kan nti sɛdeɛ polisifoɔ no si kan ne sɛ ɛsɛ sɛ maame wei no ɛna n'abusua anaa ne mayɛ den ɛbɔ ne ho ban menim sɛ naasɛ deɛ meka no wote ase na apolisifoɔ no so boa na yɛde aberante no kɔ ankafo so ɛnyɛ yie ɛno deɛ sɛ yɛ abusua no aberanteɛ no abusuafoɔ ɛna ɛyɛ sɛ ɔmde no pɛ baabi fa nti policefoɔ no asɛm no ɔkanyɛ sɛ bi a ɔmayi maame to twene saa na mmom no ɔmohwɛ aberanteɛ no situation no a ɔwɔ mu no a bobɛtumi ayɛ maame biribi atam biara ɛna sɛ biribi a wonya adwen mu haw no nso so no ɛduru baabi a wontumi nkyene ntum nti maame ɛna ɛyɛ sɛ ɛbɔ no ɔba na ɛsi wɔ no so so na gyapadeɛ a ɛyɛ ne dan a wɔsie no akɔka kurom hɔ no mu na deɛ ɛteɛ no ɔsɛ na ayi no nso so hɔ no matumi te kɔ kakra na ba ɛhɔ no matumi te kɔ kakra na ba na sɛ deɛ asɛ on and off dam no yɛ on and off yes but sɛ deɛ sɛ ɛtoatoa so saa sɛ dam na ɛkya ne mu yɛ dene madam fo bɔdam ne bi a metɔ lukuzi da no wɔsɛ agya wosu to bi ma menam sɛ frɔkɔ so ade mabɔ dam no anaa wɔsɛ ade nti ade wabɔ dam no nti na mepam no no anaa na afei ma ayɛ basaa nti sɛdeɛ aberanteɛ no deɛ no si ayɛ no ayɛ ɔna no bɛyɛ sɛ sɛdeɛ deɛ ayɛ serious nti maame ɔntumi nkɔkurom hɔ no mu ɛna bɛrima no so abɔ dam na nkurom ma wɔpɛ no ɛne ade nti ayɛ awerɛho sɛm nti na ɔde asɛm no abɛdan sɛ deɛ na ɛkwan bɛ na ɛyɛ sɛ wɔfa soɔ okay ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm papapapapapapa ɛyɛ asɛm papapapa yɛnkɔ computer so adwadi mmra Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akyere mu ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma aye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam obarima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanso Obakus, wouldn't miss our panyin in a yassim, and no, I had to me uncle. Ye bono, or by say, Confanco, Asem womo, be power. Me de seven yabeman on Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy, yani sissy, yani, and yani sissy, be pa, and their cosso. On worry for France and Antessa. And a madam for one can't me. Listen, that you would ya some kitchen, and you're not here for, or be a tear, you make ye. Bama do bribia, as I saw your hodru. The manager about no Irawadium, where any a simple cry. A dribi was cement about soap, as a cormampon. Your friend cements vita heba missa. News your ho, the topa yes or na sadre, member friend a gang, a member friend a gano, any more. What the answer open? Open member friend a gang be a tar. Every was a cormampon, cement about soap, and then Miamia toby be dronia brofudo do one. So open do what you are. Kodani farmer, Colinak, Misty, Apidank, Resa number C 0240 616061. Member friend a gang, remember when you do what you enter me numbi. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena ma me gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ene da wo so utoni ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na ase eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega
Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hassle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey, sawa, ediye nso ne gu friji mu. Ofa, ina ni abasu ye bia. Sesano kura. Na mu yusu kangen alkaline water. Ye gu friji mu de acid wompa. Aha, ofa be ye no kre. Sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai. Se ka se nsu ye nkwa. Na no ne kangen alkaline water. Eye nsu a acid bi ye ni mu. Na fi bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe. No se sani nsu a wonom no kangen alkaline water. Na ba hunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni padua mu enti sa wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kagin akalan water sa ope ndodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a won sani fa so fra number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Okay. Asem pedi pajumadie ena wason egusu a wutie no. Yay. Edru baby aya na awrehu na ya na asefem. Madam for part Tommy Asante Mampon ose ya baby asia bechi ani so. Hwe awrehu sem. Ase one powerful washia. Ye kwa wedi ya bow. Na busuafo nyina ewu okani. Mpo ne ba ososo ne nsa emu omuko stresiri bibi die. Ne ba no so ewu mpofiri mu ama na ya awreho ya homete. Eno na du bia bebusa ahose na mekura me ba wi ase be ye dey. Hwe me ma me wa wie ko wa wie ba o. Crutches eno de nam. Ekwan ya ye de ma me fa so efro abrosei awreho. Di obedie ehun kura so den. Na kani efu se bi kura no a abusua beboa. Hwe ni wo fani mpompa. Si obetwitwa ne sekai. Nipa beje no akiri no. Osi ye wo kwan ahodo pia ye fa so kum okra. O dane maami okra. Sompa 93.1. Asem yanko cement seba clinic mra na abadwafo emrem. Na cement seba clinic eya clinic bi abepiem ewo Kumasi Kroduam ha. Hey clinic emfidie mia man kasa maso ahwe me makọ ko ye no ni atwimi moja no ese kwadwonso bra na makwadwonso izu neme so me fo so ya na me dwonso ye wiye no eno mo mama die bi na mdi wura ma die nim om chinchim no kakra no so om jeto ni nyina ye de ko famfidiem mete ho na mo wie test no aho hare so wo ko anya se wo ko che o Cement Seba Clinic omo ba adwuma o na omo wonfidie nto omo nche semfidie pa na enam yade ahodo bia afo ani ko ho na yade be ne ye kan ye gya ho amde amawo yenko ho asoko mampon Dr. Agan chairman be men na me mamu akwaba mpom ba de nadum de won son hwe ye de ontumi ni adanse wo Cement Seba Clinic da na de waso ahwe
we ya mekan ya make say de what TV no ho hwe de what radio no ho hwe a wakọ cement no obeka say de Oforisuo be meka no eyam patrodo Dr. Agan aso ye to say nyame adom ohene nyame adom mo mpa ebo ne adwuma panti ye ho ye pa pani nyoma ekoso obade na adom bi ekoso Dr. Itwell okay adame matela ni bi ba ho em so no beto wo no no say Dr. Agan ni ho na Dr. Cosmos ento obo odin no na me yiri fiu kakra me nim anim na odin na mini enso me mini no because semence for no wo mu nim adwuma no wo fa wo adwuma enya akakakra fo bia wo mu nim de sa ti adenti na yenko semence yenko pa ayaresa sa aso ye ehun komo yenko yanim unia ye bedi ka chia watie fo no ahwefo aja semence ba de moti yenka na se mu hu ya na apomudin hu kasa nko an ye ba bedi na Oforisuo they say adanse ye bara no edi o na be ya den adanse ne bara no edi be ya den last 2 weeks me papa bi frɛ na say ye free screen mu ha na obaye na se di osi kan nsɛm no na je ya ye se Ghana ha de onim herbal clinic a onkoye bobo yare wakɔ ha na mti papa misrew bo modi ne tutumika o de bra oba kasa wo pemi a o de oba so pe Dr. Agan wo nyame a doctor se wo ho akese nyina ye behwew bra na ehyanka nyame se condition o de bae prostate problem just on ho din chese oni ba bia wo nchire enuro ne pe oba ne card kura ne se etie nie ma hu clinic ana herbal clinic ma hu ne card ho esu ehyanka nyame se o se adana ye de eduro ne ma no e call ne system mu no hu se on se penifo ka se mi se eduro beje wa atrema e call ne widie ma no hu se bibia ye den esesa won widie etie bia enene da wate Semens herbal clinic asoye fofra ye ba ye ndi afekra na se afimu an ye den ye woyi na asoye no ti ewo asokore mampon na che se Dr. Poa mantem so di kanfo yes ye di kanfo na mo se adanse eni nuoma Semens herbal eto da kra na age eni so se amene wo kasa ye se Semens herbal ye ba afini o esi ekura pemfo mako 18 omo enam Semens herbal ye de ba to omo ye furu na we anya Semens ahefa clinic be ni betumi de nse sinebo akasa aseboyi no Oforisuo oni masema de last month Ghana Health Service yini ba ye honomo say Semens herbal ya upgrade yen okay ye de call the next level okay that is how far yakọ ama KUST herbal students wo nyina ho na he say ye de obi aba emo be an attachment e chiro dwumadie stronko a Semens herbal ye di eni fidi e wo ho enye yize enye ebia utie ye yare bi etewo so say ye ulcer say diabetes, say war, say kidney problem, say prostate problem, say enemu yare, meka enemu yare gonorrhea, syphilis, chlamydia, fabra Semens herbal, oba hono yetenete. Say ya kamia say yare aba baine, Oforisuo meka se minchro. No bi busa say adenti na Semens herbal yare bi e de bebia na etu ase ho no. Yentie ni nse tete no. Na ebibimamu ani wo yare a eye broni beka say indigenous to us. Ye wo ye yare ani ye yare. Ero na ona na tumi hwe wani ma me wo faasi ya na se me nane wano aye bibi dodo wo ye nya ntoburu ye mfa aduru we se ma ampa de beka na ho ato wo ye funu be hye ne asaw na ekọ na ye yare a eye indige anase ye nimu abibi mamu na so se na me lifestyle ye didie ye nyoma bi a ye kọ ne ye nyo obi beka broni beka se behavioral changes ni ntino yare a ye se ye nya no eye abrofo yare sa na meka no yare a ne ye nim no ha enam sent no ana Semens herbal yedi infidia kese infidia sabi yanka se ba yedi nyoma ta dabi ye fa omoja ye fa honam no mu akwa ne mu bi mo fa nche mi ntasuo nyoma bebre kwa se na wo kan ba ho dwonso ne yeje ye ebia ne de beje ne ye de ahyehyem ma me dwonso wie ye no de ye sa de nyom zali na is a condition ye pese ye hu bibi enu ti ne ye sa no ye take all this ye na afa ye de afa mfidiem na mfidie na kyerɛ sɛ asemesi yare eye wei anase bi ntie ne ye Semens herbal ye manage yare se oba wuti ye wo ya enti no ya ma wo eduru e ko ye eno ano da bi ye ma wunduru ye hu yare no na se ye ma wunduru a wakọ na ekọ no e wo se oba ne esa ye wo review ne hu se ade enti ye ma ti yare ne ba ye no e free ho na ye tu ase ye manage condition ho nye se we ko na wuti ye bi ne ho atọ no bia enti utie yen
na se ultime entwe ma yare ne mfa wonto o entwe ma yare ne mfa won se ngubu ansa na ba yede waba ma me fa saa asem we se ntwem last 2 months ago me papa bi friend from Takwa na ose ne nsa bonkum no aye titriti ontumi mmam meni ni di ko na mu se ne condition no stroke ana eboboba ana me papa bo modern ebro so ye adwuma o Takwa mines eti time ho ye den ma no eti wontumi ti ye fa ndro ni se na mte da bi ye nya hu de wom de yentumi fa ndro ni se no na unim de na nse ofre me woka ne nsa bonkum na etitiri se afa ne nan ne fa adwodwo ana musa so ofa enti se no utumi kwa adwuma na se so mi wo fie o de de me de na mse ofa eti we ni baaye no ana me ka se bra o baaye on se ki atini to one day on sa etitriti wa hwa ma abeka ne nan no on sa etitriti stroke bomb pempe ana se wa utumi se o condition enye ya entwe ma ne mfa onto to anamon bra Siemens Herbal Clinic na me show bo ana se me no beto nchia se condition na de ba yehu a ma show 2 days eduro no ko mu a ababa ba ko bae yare ye o se ono de atana no so ni gono ne de on de ne de ne nko ni gono no so wa no wiase mu nduro nya on de ne de ne nko etu onim se efie toma o se okay o se toma na kire se wo ba no no we chinyije for Thomas etinya no nti no bae ni postrate nti no bae ti we no de gono de o se toma o se onim aduro no mu ye wa no wiase mu nduro nyina nti ne de ne nko obae na me so ofa ye test ni hu gono am so ofa gonorrhea David be made the entoma o ma meduro krenko na huni ye ma na duro to ma na dwo kan no onu meduro instant wo dwo kan no ana owura wo so boss dog me ko dwo so ase enioma bi na say yes so say etoma edi ehwe say etoma 3 days oba na odi adanse eti Siemens Herbal Oforisuo adanse a eba no etoda ya yetimi tena o me kai mre bi ma mi by kidney or the neba na o hwe ni kidney stage a waduru a me kai na Dr. Cosmos wa around me doctor them doc how we dey anu odi you e dey ka ko dey mo yesho enhira nka nyame se ma me ne ba ho no o de ne ba no Siemens Herbal enuru a ye de ma no eni akwankyera ye de ma no se oni so no nti no akra ne ho ato no na kidney problem na etene so no ada papa bi ba ye office ha eno se na Siemens for no omo ba ye nche na mehwe ni din ti oye no se na se ya na obo mu Dawudo no wako sir na me se me ya me se danko ada de na wahu wase na oyare osa yes na oba ho no yes na wono ya na yusu obedi adanse na yedai yes a kire ye wa ha sir we so tifi Sompa no se osa no sisi no aduane ne to ne yemu na ne yem dwa no nyina to atwa nyina Oforisuo yare bi ti se typhoid fever ulcer diabetes hepatitis B ani empese me kan ho asem ho de mo wie ho because sa yare no ye yare a se ani ye pe challenges e bia stroke no da ho wo de ende wo ye hwe enye yi na de aba betemte yen e bia wo de ende wo condition no wo bubu che se wo ye ho hwe enye e sa cha because diabetes adanse ye ba no Oforisuo ye ka se ye bo tape na ene ye nsori omo buy omo so omo hepatitis enu omo unse Oforisuo osa asema na okay unse yare ne tumi to ba bi miensa woni padua nim osa to obo mami ndi mni ho no enho komo kakra bi etumi to obo ebetumi ato yefunu nim ebetumi so ato nsuru nim na yentie ni ye emu de ebeto bia ba bia ebeto bia no ene edura ye de ka no etobi oso mi osa no aso onum nduro obenum nduro na ka na liver se da eda okoko so se da yentie ni ye ana enye kom so na de osaba yentie ni ye enye kom eye moa ana de osaba na moa no ba omoto yin say ye wo bibi wo ye fuma nyame de bibi sei mo e fe no mucus lining ene bo ma bi to me cough sane no eti moa no ba omudidi saa de nim eti se kom de wa abo no onya hwindi na widie no so chi echim acid egu kro na abo na abo agum no de na be ye wo udidi wie so a oyefunu mu dwa wo hwe obi osaba ahomache ba jai se wo dan ben na ona obe kama ma de ache fabra Siemens Herbal ye show just a day onum aduro na ada na anwumre na obeda nemo eno no nche se dey na be say onum aduro no kono ebe clear etu ase de ma etie bia wutie ahye ne Siemens Herbal Clinic ye wo Kumase asokori mampon ya ni asokori mampon rural bank na na ehwe anim e bia na oba ho no ubenya ka Dr. Mensa udra so ko asokori mampon ofra osu besi obabi ohini state you no ubenya ka dia ka ebio ubetumi so asan nya ka e wo aboabo traffic light na se eno so fo asiwo baby ohini state you know na room asori dan no ana ebio so tech ugina tech a ubenya card aba ho no na ye number edidi dwumani 0240
0240 61 61 60 60 61 61 0240 0240 61 61 60 60 61 61 Oforisuo condition bia wo biara de yan de unfa onka onsen wo bonko ade a Jare ode jare ko sorry Jare. unim entrefie nka se me kwan wa me wa Accra me wo Tema me wo Tamale hwe yare ewo na eba eni ba bia wo se ka wato no ma eni ba bia wo etiesi ahode ne kakra wo no fa sorry frɛ ye number no ba bia obi be ma direction Emma odi abakuma ase na ade aba asokore mampo ye number no frɛ 0240 0240 61 61 60 60 61 61 Meja ma doctor no odi bia so dog Oforisuo you are the source of family enko ai na ye beka akra de afa gan no said the semens no ahudwiri sem na mo ye enya sem keto akra ahudwiri sem na mo ye enya sem keto si ye ba ha nso ni anka gan pe ye ntimi nko ebi so mbe boya se ho pa yeso ye bema na se wa to form wadura ne Semens Vital Herbal Mixture Semens Vital Herbal Mixture yesremo eduro ni din no ene yenyenya course bi ebi mo timi kotobi omo se yesi ya tra gan na guhu kakraka da bi eduro ni nimra ne no ene agan enye eduro ni din ni agan eduro ni din ni Semens Vital Herbal Mixture na ho te din ni agan na ho te no din ene de agan isa akra do om de jutu abeka ho se enye be man nko ana no wuli pa ni mu ase da bi ma ne so nom oba nom be man nom oba oni atenka yenwoma hihye yi oba no aso abeda ho saa timkeja gwadro ne Semens Vital Herbal Mixture yesi kona kwaji bi watenka ayira na wo ye ho hwienye no ubenya wo Semens Vital Herbal Mixture no magan no unom ya instant yedro no se de sitie no eno a enye Viagra nanso unom ye na eho na so ye bema bonse bibi peja last week minyako bi free sunyane na papa na ofrem no ye papa panyin pa oda edwuma ko bia no aban edwuma bia no o se na ne sisi na ye ne ya ena obi eka kire nse onkoto agan no so okoto ye no wanom be mienu afede okwa hu se ne flap ni peja it ofrem o se krate na mo ade no nso mehwa ade no ho enwu ho se eye memedru na ede na ma yi ni peja sa na mse papa eye memedru bema wa ye mre ewo mpem bema wa to form na oye no ho hwia enye yi no ko na koto Semens Vital Herbal Mixture na de tie ni obi wo ha na o prostate ana so o infection bi sexually related infections bi o sa na de ye srew bra na yemfa ye duru a ye wo a ye de ma infections no yemfa nka wan sana wano magan no efi se wonuma da effectiveness no hu papa afa wo prostate ana wo diabetes so a yesrew hwe se o diabetes no ebe kofom ansa no wano magan unum ye na wa chekra 5 minutes e wo so peja ho se wan peja ho de ana kire se bia na huntina tete eno ye ohwe enye gi se bia surgery se intini ni nyante nko ade ayese Semens Vital Herbal Mixture koto koko te so usisi wo ya ho hwienye wo da fom owura bi frɛ o se ne yere wa da fom 3 good years sabi ne pant kura je se ono na de hye no nanso onom agan onom 1 bottle pe onom bottle ni afere o se ne yere na ne koto sabi o hye ne pieto se uyo obi na se sisi ya de atena wo so ache wo ya ho hwienye ko na koto Semens Vital Herbal Mixture agan ni bi be bia wo Ghana ha bia benya bia to enei ise de duru border no so ti enche ne Euro African countries yi mu na ye kroso US ni ade de dada amafo di ho adanse ho de bia bi ko me ba ha nwumre ya akra course amenya maami bia frem free US se o penro ni bi wate ho nkapa ti yemfa bi mre nyame ya adoma ekina oni ebedi ho nkomo ye de bi ko da bia Germany ye de ko da bia enti so wo abrochire ana so wo ba bi na so pe Semens Vital Herbal Mixture ni bia free number no 0240 61 60 61 0240 61 60 sansu na wo Ghana ha ba bia wo pe bia yesi free ebi mo free efri ye ginom ni ade se wo ho na so pe so ogibiton a
yɛbie yɛ apono ato hɔ yɛse bra wo ne yɛmɛtena ase nnuro no yɛde bɛbrɛ wo na wo nso watumi atɔn ama afoforɔ nso anya bi atɔ okay ti Dr. Again answer na me call no ma me fa we ntwam okay ye wo pharmacy bi or clinic nanim Siemens Herbal Pharmacy and that's Siemens Herbal o call no shop o call no ma ebibidro bi a o pebia o benya bi okay ti asokore mampom fatamu ho call take ko yi nyamo amopa agan ni bi ato ana asa ebibidro bi a no o ba ho no ma e wo clinic nanim ho no ma onwura clinic eni ho nanim ho no ma owura ma dro bi a pebia on sabe kan bi yes okay Dr. Gain ena ote no kano omufri Cement Cyber Clinic ena ebaye na dwumadi a wo mu edie ni se omo sayade Cement Cyber Clinic omo sayade na omo di dwuma omo bo adwuma pa yare bibire bia da wo nipadua mu fa wani kirem e wo Cement Cyber Clinic na ekoje ayaresa enam yade omo mfidie ya twu moja o dwonso na ene enwoma hodo a ye de behwe ne ehu yade kura aye wo no na ode aduro aka wo no omo beye na omama nwoma aye kama na aye fe na wode habaduro nku a ene sayade no enye orthodox ti na aye wode habaduro nku a ena esayade no enti yenko Cement Cyber Clinic na yenkoje yayaresa na enwoma enkonkai enfa emayen via adult education yensua de via adult education yensua kenkai via adult education yensua sede yesi tworo sede be ya enwoma be konkai ede amayen uko suku wanwie wanko bi kura via adult education se bra sede be ya obem wo hunu bible kenkai na wo hunu check so tworo na enwoma konkai ede amawo via adult education wo Abrepo Methodist Primary School ho eho ena wo di ni dwuma wode busumi nsia pe ena ebe kire wade ama nwoma akonkai ede ama wo awreho ahomete sekrachini yebe chia good morning na nhusuro besi ageso na chese wo ya bon debi via adult education say wo beje safo nyina fi wo mo ponchirem na nwoma akonkai ede ama wo mo ewo nwoma suam yefre wo mo 0245 690834 0245690834 na yenko jin enchiremu na yenko sua de ewo V Adult Education Center busumi siape yemfa ensua de na nwoma enkonkai enfamaye ampafo ede na asem ebedai asempe nipa dwumadie wa bra one na busuafo ekọ ayefusia enkwansia ekoto maami abreho asefem ye papa abusuafo nyina hwere wo nkwa abusuafo nyina hwere wo nkwa na abreho sem wom ni se ne babema wo kaaye na otumi so ne nsa ede ne kope bibi edie ekosere mobruhu ade ne baiso ewu jajajajaja ama mami ene waye mobo accident ni mu a ya nwono 7 preduasa se oye bafan nye saa ne de wo no na accident ni mu no ena ye mame ene wakosa tebia wem omra samwa fo yancha yahwefo ene meba princess asamwa wanya mfina na minim say dru ho a ohenere ye ne show ne picture na ba betoso ofo unse asam no aginja na me no kakra me fa wasem wo mu se edisua de ne hu nipa princess asamwa na da so na it is will be kind of choice that they will last born and I'm so more can I know they no na drenche no you no na sem bucket to no princess asamwa do afre we make ko no me no for sa akola we no more de bebe we ase no ma papa nko odi for ba no di ni birthday no
See a home by weekend see na Princess Asam one so we no enkwa no mo ba no mo ho ofe enkwa no mo ba no mo ofe also omrasa mo ne sisimu ye kama ana mo sisimu ye kama enti ye wo ngofefo nkwa to aso kra yeah birthday na to aso o sa wo bi o oh neza masa wo be na be ma de se onya wu ya onya wu ya we Asem ya busa ne dia won ne da phone me nto because oye na no normal oye no we won pem here o question was na bebu se waje achinye on ko ni fie ko fie waje achinye emre nti member Princess Asam nyame sha obi bia obi nyame nyo kese pa o ma hu ai adwemutie pa Oforisuo yenwa ba se wa ampafo ana mama mafe me maame de ode abran se wa nya ne ba bi ko ache so maame ye menua ba se me de osei enti esa ya na kame maame ya se mi akame o be ada bia nyame mfa okransi on se ade we me mfa adesua kakra um one wo se me ba me de na me de anyeme maame ne dan for pa no no ma me obi benya wa na firi ade hwe ye be srew adesua mi sua no ya santi mama na wiase mama eduru me bia first no na abusuafo no mo ntraka ba ko mko ba bi o tetefo no mo ni medipa o batanya ba ba ye desua de eduru me bi ho no ma ye be srai ba bia mo kwa kwa ware no de wo ko no se chinchina atwan aha na me pese me ba no nti mo mra ekofa ade yo ne ai accident ba ekofa yo ne kese pa ba bridge ye kese ba busuam anya ba du maybe so se mame nkomra na kwa ne wana me koba sabe ya bonsa kata chobe sensen chire kwa na ede ya mame sabe ni wonim obi anu okofro ka obi hu se ka we konya accident mefo mame kafra wate kafra pa na no oka bibi se ochi ade ofri ade katlas wo na otonyom ala fi obechi ade mame tuwe de sesen ko ya ne se ke bebu sasa de che na obetima san achi bim ana se di nti se no so maso sa de minim di nti ameka sa because na Ghana ha no obi ko situation bi se won say na nso ya na bi ye yona ami be kwakwa cha de kura na hwe kura na isam akoye ka te kwan bi so no minim di nti ameka sa mi de mesusu se maami ke bi kura na nkrofo bi omunye adidi nkomo bi ebi abidie kura na bi a 10 bucks bi na kama amete wo ba bi na nso ba bi wo kwotren na sabe kwase yi se wabodamo se bodamani atio waye kai na de tienie yensusu me fanfri babia ne wofa wo se me komedie me de ede anyeme ede ne koba yi a maami de waye yi e wo kwan bi so sa na meka no na wunua be ma sama okoka ye nya asem se wo fa wo twa so se kan se wanfiri wo betwitwa se kan bra sa situation na omna anu woden be si na ye kan wono kwa ne nipa san ke chi no yemfa se kan mokoko se kan wo ya metwitwa wo obi obetwe se kan be na no ye gya na obema bia for high tension electricity hey wo mu ko omugya se kwa na man wuye obi ani wan ko onti ayi so go be se fom se obi anyina yi na se a ko be se fom nanso se obi twe se kan a at the moment obi betwe se kan nipa ho no o wantimi obetimi obetwa etimi metu iseme no obi ya de na se kan kutana na nipa ho wantimi am ese mfiri ho because you wan go betwa owi a wakun sa papa na wo fro high tension no se nya nipa egu ase na wantimi se mo hwe ya Oforisuo minim wodi ka de na test no hu se man hwe ameko ejawom ana manfo nyina wantimi osro happen o se na sanete dia ena meye me masam ena hwe papa no twen se kan wo so wu papa na se wo fa no esesan ke chi no na Ghana no ya na minim obitimi so na yirim no aboro no kwa ese awalesem munkodi ne fie ai Sompa 93.1 shade asi o papa yi edan ya sebe wo so de wo fa ho wo fa sebe maami hwe situation wakom a wabusuo mu nyina kwa ayefro mu nyina akwu a wakwan bi so ntenye wareho maami ye de ne gya hwan e de na ekoso wo wiase sese ye mfa he
na sɛ wokɔ obi kuro ti na da bia meka sɛ obi te aborɔkyimam na wɔse aborɔfo hɔ no wɔmo nyɛ no ɔmo taataa na obi asoma hɔ wa wo kuro mu a wotim kɔ wabusuani kɔ de wɔyɛ wo maame baabi a wote watwe sekan sɛsɛ maame yɛn fa na wɔnkɔ na maame ni na nenam saa na sɛbe wo fie kura mpo ayɛ wo sɛ yɛ na abɔnte so na ɔbɛyɛ wo dɛn ɛna yɛ maame sɛbe ɔbaa ha kora yɛde ne foro soro ha no na ayɛ den yɛni ni baabi a wo yɛni ni baabi a yɛ feel sympathy bi ama maame but na abusua nti da bia meka wo yɛka sɛ abusua a hwɛ abɔnte so ne de ɔbɛyɛ oyie kora ne wɔ abusua ne wunua maame sɛbe mpɛdua sɛ ɔmo hwɛ yɛn ɛne ne situation ɔse na ɔnyɛ kwadwofoɔ na ɔyɛ bɔ nnwom korɔ baabi akɔfa ɛnwom korɔfoɔ so na ɔmu di asa yie paa sɔɔte ase ɔmu si dwom ne adeade but ɛnan yɛ wɔde bɛyɛ yi na hwɛ meekɔ a yɛfura ba wo memaka mɛsɛ me nipa woba ma yie wɔ within Kumasi a na wonya yie wɔ ahona baabi a memma woba mɛbɔ nsaa memma da edwuma bi a yɛhwɛ saa no ma ɛnɛ nipa ntutu kwan rɔfrɔf saa eti sɛ ayie bi ba na sɛ nipa no sɛ bempredua ɛne papafoɔ ɛne saa nɔɔma na kyinkyin me se me fie ha na momfa ne mmra kyinkyin me kurom na momfa ne mmra no me sɔ saa nɔɔma no atwam okurom kwan wa wo de me nyama ayi amema wo de me ba no abɔ me nsa because ɔne mo to sɛ wo bi anim ɛno kura boa maami kɔ ya ifure ne onim sɛ ko ba abusua nyinaa yanka ade we ya mama ka me kurom akyɛ ntimeka sante achimi dwa so matadis omu nyina ko hwiegu kwaw bepon omu nyina ko hwiegu so adu tama ye besre enoma we koso a ebi kura na nka yefro ne ye ne Kumasi anka beboa enso ade e beto de ye panifo se oto beto ye to uhwe ho so ye nso anwanwa ohwe ne nso no dane tope na mede masem e fa ho no na mede esa ne no yenhwe akoda yi a ɔsoso maami ba bɛɛ mɛn ya hwepɛko pɛ ɔsi ne ti tim bɛti ɛsɛ obi awu a sɛ pa afa sɛ suo pira sɛ wada obi awu na samadanfo ne yakosie na ɛdeɛ na ɛbɛsi kwan sɛ mɛmi kɔ bie me kaa ana me bie me pono a na ma bɛka kyerɛ saa madanfo no wawu no na busua na ne maame sɛ me bie kaa sama ne kyɛ me sama ne kyɛ ɛdeɛ na mayɛ ɛdeɛ pa na mayɛ na deɛ tie nie saa bɛrima na abusuafoɔ na ɔmo san twa maame ada paa no menim abusuafoɔ ɔmo yɛ ɔsɛ mo ba no yɛsɛ ɔbɛdam ɛwɔ mu ana ateko ɛwɔ mu ana aba maame di ho agoro bɛku no because sama no ɛtɔmɛnt ɛha ne saa na wɔde ani bɛkɔ maame so deɛ yɛka no saa na ɛteɛ te sɛ deɛ owusu mu hwehwɛ mu saa na ɛteɛ deɛ a maame di ho agoro bɛku no dumle bi ana meka so obi twe sekan a dumle bi a pɛbɛ bi tetɛ so ho maami nyina so bɛn na wo gyina na sabia de gu no so kra na wadwane maami nya sama yɛmɔbɔ woni hwɛ oni kamafo bia ne bɛyɛ obeso no mitim afa na kwasea wabɔdam na wo kɔforo ka wo se sama na kyem ɛdeɛ na wayɛ bibi wom na busuafoɔ no bɛma na busuafoɔ no ɛna sɛ sanka ayɛ dɛn ɔmba maami wo no mo hwɛ asɛm no ne puma sibre maami oni kamafo bia maami to ade obetima yɛ paa wo wiase paa yɛ bɛboa ne paa sɛ maami sabe obi bɛboa no na bi a bidie bag bɛɛ 10 bags bi na gu na maami wo dwosuo ne wo kyekyere na gye onya bi to aduane adi sɛsia sɛ ɔkɔ sɛ mani sika sɛ ɔfa ntɔ ɛnkye na ayi na sɛ bɔforo to egum a na ɛda egum ɔbɔ sɛ ne nso asa akɔ yɛ ka ade obetima boa na no na mmom yɛnhwɛ edumɛ bi a ye maame nom ne abusuafoɔ mo ba kɔfa asɛm bi ba mo nkyɛ ne nkyɛse na mo musa ne sɛ ɛdeɛ na akɔ yɛ nkyɛsama no wɔkyɛw apolisifoɔ ne de wɔn ka no ɛkwan bi so no maame sɛ bɔ ɔnyɛ president ɛne akasɛ de bia apolisifoɔ emu yi baako ama ne agaade no ɛde de wɔn kan no ne kwan so a emom ne sɛsɛ nka apolisifoɔ ne de nkyɛ wɔn adwuma deɛ ka wɔn frɛ ma baama na abusuafoɔ ɔmo frɛ baama na abusuafoɔ akwara na ɔsesa ma ɛkye no wɔn frɛ na abusuafoɔ na ɔmo ne tena sesa sei na maame ke wɔn sɛ hɔ no deɛ ɛyɛ honhom asɛm nanso kwan bi so no yɛyɛ biribi ma nipa no kɔ yɛ case no sɛbi ɔno nso nya bi sɛ mekɔɔyɛ no sei na ɔmo yɛ boa me ɛde sɛ bɛrima yi watwe sika aku maame yi sɛsi ana waku no kwawu yɛsɛ maame wotɛn ɛmfa na wote pakyɛ obi na adom me ama baabi kakra yɛsɛ sɛ dodɔ prapra mu bi anaasɛ wode computer yi a wotem mpakyɛ da bi yɛ han mo han maame sɛ ɔto yi sɛbi
Ye ka Ghana so nipa ho wonfo no. Na nipa kro no ye bɔ na ba so. Se wa yade. Maami betra ho. Wo se tama enoma happen no. Nipa ayede aboa no. Na nipa unwu ya obuansi yo. Unwu ya obuansi. Na ye besre. Akwa na nkasa wanya na inde me de misusu se abadwafo. Misusu se wunye wo bi bɔne asaman ɔnyɛ dɛn ɔnhaw saa because maame kyerɛ sɛ ne ba no ne ti meboa tim ɛdeɛ na ɛsiyɛ sɛ okɔdii ne nkwasi asɛm bi a ɛyɛ maame yi ba okɔdii ne nkwasi asɛm bi a ɔno a na ɛkɔ ne baabi but sɛ wotumi paa wɔ nom ka sɛ mewura me dan mu a wo ba ne ham ne sama no wɔ ha me ɛna mewura me kaa mu a wɔte me kaa mu ɛdeɛ na wayɛ abusua na musa ba maame obedidi natam no mente ase maame obibika me pacho ye ko goso no divisional commander ni mu no abrante ne se eda mi mesu no me ba ne mane na enu nti na dia bufu no ena yire husu eduma bi asu kakra because ne nkwase ade no hwe ode saa kwan ya ofa so a oba ne wuye no wono so bekobi nemum de sese ye ne se enka be ma no aboy no na busuafo woni maame nkomo ne maame ntran yie no mo ne maame ni ne yie but omo na san bedidi watameboa we asem papa ni asem we papa kra de nya no mo nipa bi hon ma nipa bi kwa wale a me so ma jimi he be ma utifie pa asem sifie a wudi nkwasasem di machi no nye bibia na be ma utifie a oba di nkwasasem adi na chi o ka cho mo trase identity na ye ba no o susu se maame ba sama no o ha no ɛdeɛ ne wayɛ yɛto yɛ nyina yɛto yi sɛbe me nwa kwasi usu ansan wuyɛ yi sɛ me na me kun na mete a hwan ne yɛte yɛ ne yɛte ɛdan dua mu hwan na busu mo bi nwuyɛ yɛ ne yɛku wɔm yɛ ne yɛte yɛ baabi it is at the moment a asante ha obi bɛwu na wɔ se me kowura me kaa mu a saman ha me because ɛyɛ ne yɛde akɔhyɛ ba yie maza maame ka sɛm kyɛ nyina fie a baifo yɛ nyina nsamafo ɛwɔ efie a ɔmawu adana ne de sɛ me maame abrɛsa wa sɛ bo da hye ɛne obi nkoyi nanim ɛmfa me nwu na me woni me pon atam ekofie enti abusua no ɛne sɛsɛ yɛhwɛ na wo fa no a watwo sese kan de ɛsɛsɛ nka right now akwa bi so no yɛkye ne tum because fie ho no sɛ be prejudice sɛ wo so wo firi fie ho sɛ wo ne wo fa ase no aden na hwede nyame yeye wo twe sika no wo de ba maame su wuti asema maame ne se me nkwa kuta ode obetuma yedan akume e no fa abo asemu awerho na ejade bi a eyade sua kese e na wo to obo no be ma wo twe sika kuta na ne nsa ho ayere ya bone wo ne trim hwede nyame yeye a se David and Goliath de ni bi na obi nwan buo se ya na ogemu a we nya wanwanye nyame a na Goliath kakakai na ebu ababo na na tim eye nyame ebi na to mami wo so to bo no sika na ne nsa ne kuta sika ne boy na sika ne free toy e ho na obi ne boafo bi bae na one ne chinchaka ente san koku mami no oda so ne namo o na asem ne start free enti me de ofosu me de masem ba wie ne e be sere Ghana ye mamra no enye starting free baabi ne nko wie baabi ne beboa emo mami de sebe oba ne dem na ne de dey anye no arewo mami situation wo mu no arewo because of ba ha fitia wia no mami atra fa akosa na sebe previous on sebe mami baby oba ye steps ye fro ye kwa ye mema kwa ye ba ye fro na ye dai Oforisuo fro na oteso na mami ye kobo on sebe abomu ene ye de na betra so a enye ye busuani o enye ye bibia o but nipa nti ena ye dai nipa wo ho na sebe mami hwe kwan ofa so wo kana sam se omu kwa ye fro omu kwaje omani omu de hye ko ware omu ko accident abusua ni nyina etimi ye nei se ye kan bom se ye ko ba bi me ne mabusua da bi o dwume bi ba ko nkwanko hwe ya ne ye kase dwume bi na nka wo ba fo ka hwe dwume bi ahwe Yesu tman nipa che me maka me saka bi me se okrom kwan na no me nwa bi wo kwa ye o mem me ma ye bi oba bi Dauda me chiawo ohwe ya no se akwagu ekwan ne wa afeso kwa no papa katacho wu ye nche etimu ana jamukuta nti mame nkomra na me koba ni fe no no nemo obi wa chinchina me ba wa ye wo seven prejudice asante achem emo mampa ne kwa so a nanso manya yie ewo manya pauno Sompa 93.1 ya so ehun nyina ke bi bewu
Sabi ba ko na kwa ya nka kwa ebi ba ka fie maami ni fie ni ne dwase nyina sa ne ba obesusu ni maami wo ba ko pe wada roma na omo maka we omo ma wo me ma nko a ti maami ese se onya bibi som na maami ni sun no esu ni de du me bia no wasu na kwasea no na ka no so osu a na sama ne kwa yi bibi wom abusua na sabi ba ma ni firimu no sabi mpɛ mu tie ye ne a de wo kai ma me so mu tie ne a ba ma ne wodi mu no wo ye nyansafo a komo baba ma mi wo ne na betrase nyara na sam ne puma sibre ba mu di hie because of ade a wo ye ma mi because asante a sama ntimi hwenhwen nipa saada e wo kwa bi so bibi wom ye nim bedro mo kwa ye se die ntio me se o Ghana ho ye situation wo mu ha no se wo kosoro a ebi kwa maami bai ne wo situation bi a wo kwa eye ne ya nipa timi kum obi ade ketekete wo Ghana o ni waku no etim do Oforisuo maami wo de nasema bedan ye meme de me fan se maami Asem no eya de sua ene awerho sampa ye sese wo te abusua ma hu the way a se bi nipa ne wo kan nanso enya abusua na nya sabe mpraduasa wo twotwo mutwo nkwa na ya abusua because maami oba ya feel sympathy e de na batena wo wie so a aka kwan ya befa so obekọ woni nan okwa ne diem ne wo fa twene so sika ba bi obeda no wapam no e na ama wo mu nya akwa eti ya wo ba wiase na obedash busua bi mu a na sebe enka oma na so maami chese ne baba ma no sebe on nke koba e no no so nyonko so ye ne de afa na so sama epam maami esu no na wotwe bi asu mienu ne ntomente ne pa no nya jimi no na mo minim sese na ete bia no wabeka wasemi sompa de sebe mpraduasa yenim komo bi a aba wachiri na me de meka nya se maami so obi so obabo ne krampo na wa ma for api for fan wa masa asem eda ho a de sua ene ye de aba beka nanso asem bi ho a asem bi safa ko hina asem bi pon nkomo bi a me de akokọ so kaka enya menka se bibi na mo mate nkomo bi te maami se bi a so betima ye bibi pa betima bo pa me se ukochi koto esam ma na esam na hwa na akoyeka ade betima bo asem maami ti ba bi a asese bidie maami wonya be 10 bucks a obetima tram ade dade abobo anu akyekyere na de nkaka me ma dwen kyerɛ wo na nka aboa na afi na reho na so ate dume bi a komti mani pa reho ba maami se wonya bibi so mu a maami sabe bread wa ma pay for fun there but na sam na ya pa ti be ma ne de opa ne ho anu wanya se wa bodam no onkwa ne ba bi de aka ne de oni nyame ene sama ne ntem Oforisuo mawie okay ene mewura huye papa ye kansa awre ho pa mewura hu se de mewura atimime mi hu ema omufie konka ise ya na akonya ne ma sembi efise na me ma mi se woni mu na ewiase nipa benya wa ne firi yade nipa benya wa ne firi yade na ma ehurugura ama mele wan seri yade oh na kadie ne baaye ye kwa bawo na sɛdeɛ wo mono wusi ka wa asɛm no me tie me de minim komo a ekoso de na sɛ ka wo betumi akoma mi we mu a ama ne nsa akona no a oh kanyankopɔn be kyira wo atimi me pa wo anwumire me wura ho me mudu nyina asesa sa de otwe so sika no so ne nam wo nwi one nam ho efie so abo abusuani bia ni o kyese wa killer to obi antimi nka na asɛm nyesa edwanya ntuye de ye beto nwoma me wo gidie kese wo nyankopɔn mu sɛ maami obenye obi amana boa sana babi ametie ma adwene kyerɛ me ko maami wawie kɔ wawie ba o wawie kɔ wawie ba sɛ nye nipa bi ne beso ne mu a maami to betumi akodwom bi mu ana odifo Oforisuo menchia aposifo ebinum ebo adwuma papa ebo akwafo media tudwa amacho okromfo na o edi ya bechi wo jo Oforisuo mi ankasa me ha adwen o na ko esofo no ba bia nya me de me fa ntia me ha adwen
aka mimi sɔrɔ na ju wano kura kwa o ka sa na no ha no o de o mo no wo ha ju kwa kwa no tu be ma be fa ne ira o munye be man sin obi a na se kwama bodani o so be fa na yire wori ti wori ti ma to ase o so munim se de be bia medu min ka hwe na so nyame o be kasa o de tie de onua no ka ma din no intermai din ti omo nkoso go on omo mo panko omo be shedi na kwa de foforo ba ku bi kuta wi na kwa de beto ka kira mo se o de beto o ma me fa sa beto Oforisuo emoya na nínú aba ya se wase metini mebi se ebrebi atwam no onya ohini bi che na asase enya patadan bi si so na ka mebusa se da so ho na krono na se wontimi nkoso eda no de ko binya ba bi de tia to ne krono na bodani enti na dawroma ompo empenifu bi ne komunto wen sire nyina so ebitima boa na watena he ona se isi asase eda ho so ba beti ya asemu o na meche ba bia mekeka ko asem na da ho no udie utie mi ya obehu no sese ade no akoka nwurem on de meche aboasebo no ho kura na ekoto o de so fo kan ko be se na yi na dwenkyere okay ibi so na obi so epe ho be ti no obi pe abode hu no de tenefu sese enua ba enyina ye hwe me tu mi ebi kamera metimi a support mi aba ba bi da ho so ye nse ne ma odi o support na de odi atwe one break e se de me de o light na so se de sia so no nye na wa free ni party bi o light na so no nye na ka se mu ra ho na me yare kra o me yare ya me ya se butwane a enimdiefo Sompa edidie meti ba ko pemiampa onu mato na enwumire yi sisters wa semi kura za me ka se bubu me so eto Oforisuo me kasa na me chese ade no akokanwurem nyame ehye woni monyam kakra eti yenhwe ho no na nka yenton na nka de mpanimfo de be free chire ba be soso ho no ene kura tim ye bum Oforisuo ba chawo de me ka no onu me adwe kakra na nka no so tima ibu na no be ko kanwurem na kwabra ne ti ho de wonya aboasebo no de ne hote nefu o de meche ntimidie anka menua ba ne ba ya adwene a ho no mo kompo ensan kohwe wo chibiu ko wanim na kokoton obenya obi amanato na asase ba da bia nsimafo nyina no omu nyina obi pa asase atonti obetimi aton de atosu bi Oforisuo ye nua ba se de wo si abre no emi me hu accident da ana etuo ankasa soso no esimi so wo Benghazi ti Tripoli etuo eni accident ye pe because accident ne senya bugi pa wonim se wotini wadwem se bibia je kanya na wote se wo nkwam ma wante de akọ wo mu eti odi yaw na de wo mu ne se ase Ghana ha no emra bia nheda nya adwuma to the sense ase obi asori a te se de yankura gito ye yin enu tram de agenda bi ba se akanya fa me koy AGP me de wo wiade ne echewa na ma botu pe ne mekun kama wiade metutu forum do ahye ho na ma yo kama ana ejaso a na ma chekere won san do to gidim na ma ahyew because Bible say boni be kum ne boyefo na do twese ka no wo sika no ana me nam kai do tutu wo etu ano what I say the we are from so be fu ano so all the me channel enti enima bia ye nkrofo bi apegye mo ye no Oforisuo ano odene hwe de abrantie eti kroma wo ye ya onu na busafo ntimi nkan all the me channel nye so fusem a na kobra na me ben wa na matete wo na me yiwu na ntini sibam na woto na wiawia sa ko weni kwaso otra kroma o nana kwa mkrobes mami bacho hafu anwiem hafu anwiem nana kwa mi ana odi nkwasasem obu nipa ko wodi wonya obia se obehia no na odi age no ana odi nkwasem Oforisuo sa ne ma weyi ni kwase tra ho eni kwase tra because ye tra ho a ayese abo no ti wonwa so aka chen se won so ne ye so enka se won so ne so anya se ofiri so de beba so eti sa brand nana kwa mi o si ekunu firi ho
because jeli na Ghana how jeli na beye busu asem ye ba be yini sisi a o dire kwa ai ba bia ye hwa yare fo say ankafo oh okọ ye be sa be ja no odi se Ghana mra mi ekunu de ho de me no nya anu na me kire se Ghana si yenkunu mfiri ho de ma ene me bi wonu mo anu na eku ye ni ho dam utie me ye wabodam de ne kwa ankafo akohwese ye be sa na yade a ebeboa Ghana mamra no kura no si obi bo kro no kura mra no protect no so mfa lawyer kura Oforisuo nti bode mani atie odi ti krum nti ye e wo se ye de ne kwa ankafo de me nwa yi kan meka se yesi ekuni fro no bi kura na o chankwa obi koku no ende ye be sere yes Sompa se Sompa fo ne ka se ekuni fro enti ye mfa ne mfa ta men kasi yen kokuni no se na de odi nsemu sa tam no odi nsemu de no se ka po fo yini firi ho na de ne se tekwa na asan ba wo tekwa na asan an odi nam an wo ye de opabia an Oforisuo disam so no utom go bi twetwa wa asem no wo ye firi wo wuko ye di tu kro be sa amana ba fi ye be ja no utom go bi botu an se otweska ku okun kwa na da so gina de ogina efru di fo ana me boa eti sise ya branche na kwa amnesia no ena oyitwa na me pa tonye na di tum na busa fa ko yini no anyi na busa fo na so na satu di na tem eti ne kwase ya e pa na frifie ezani pa yi ye ni trekro man ye oh na maminti si ni wo fa na so sadi ye menwe omono dwene obi ho ana Oforisuo dwene obi ho no enye ni panya na dwene pa ho debi ni wo fa asema wo ka se ye dirija hwan no ono fa ho bai oni atete ono fa ho onya kura na wo na obesa so abai ni to de me chota se no oi no fa fa wo na adwa no no fa ho da bi edu no bi apriniti eti se adwen boni ka obi a adadwen boni ka akura otongum the best ni say krom wo no so firi ho obo ho adwa me kwa de na ka e wo setiti na nkasa no kasate na no ma mpanifo bi bem bra na ye wura katacha obe matiase no amani be na ko pempanifo bi ye fa porifo ne kokoto asase no e firi ho what as here ne da ho ena mu fu dwene ena da ho nyame adom soso no so tiase se so ankomba etu be ye den na ye besere se wo ha bi be nipa so a se de nyontoro ne kan no se ye mo nipa bra o tiase sabre no ba ne sei na baka se we de se ne masa ewiase nya di ma bi o ye na ewiase ye di ama ye ne ewiase nya di ma obi top to 20 million egu ne kem 2 days no wasa koto bra beboa bra na oma emu wo nshira se oje oma emu wo nshira se oje sika na wapake gudem no Oforisuo nyame anya dumu a wote authority so sa na wano achia wo kwa na odie neskeri go meti ha nyina ma mi ntimi hwe nanimo na obede wa hwe me hwe nanimo na nisu atata obede wa hwe me bura ko papa ose na me kan bibi se ma me no wa mafo apifo ese wo de ba force na braba kwa ale dabi wa ma ba trouble bia yo se Yesu ka asem bi wo ka asem se Yesu Kristo e bra na akwatafo no Yesu se omu yade na Oforisuo ba ko pene di kan ba me boa Yesu tie mo wa nyina no mlemlemle wasi won kai no wai o tem zo mom na se de we si tem de obi kura wo mom na me boa wa yi kura na o tem omuna samwe se me yaja nyiwa yindo ene bi dia no ene dia mi yindo Asem wasi via o endo fusu papa yen kasha ne enko se odifo kan bibisa ekwan biso no kamene ya adwene kakra aba de me pesa me chese mami situ yo hiamwa o oh yes ana me chese oh yes program ni maba ene financial edan ya uko shirefu na ti anwa so afa na oba fie edan obedidi ne ya adwen emum me pesa me kasha mafo adwum se ma me wa ma se debi eno kwa de wadawro ma wodi kan bo so na wa ma boto ene me kra no say them hit and have this start program and I say my bro oh so me no di ka betu mani mo no be busa amasem na me no on say mafaya mu denti me di sie no na mame mo we ansam de si mi hu no in fact me akata me jojo ya ansa on say me yale fa do pa no eti me hu no de ne kan say yale na ye mo na so jama kwa bia ne ya be fa mu ba fun wa ne no aja wa yade eh chamai
Oforisuo midisi no na midisi se esese maami oda Nyankopɔn ase yie paa ko minim skani bi paa sabe wanyale anadem enso ne wokɔ omuso ohia mwa ba ne nkɔte ase nyame anya do na se wanhwɛ ne na ase wo hu ne mu a wanhwɛ ne wo de meka me kɔno kyene wo fa kasa ɔyɛ ɔba nyame so akyɛ ne ma obi ti abrokyire am ne wuti wo su ne na wo ho watabuche boda 40 years oni ma na nyame na edi na asema ma no minim se Nyankopɔ bekasa no because Sompa de o Sompa unya katua pa edu sie ya Power Specialist Herbal Hospital Power Mami akoso aduro ya oba besi okon premo no abibidrom ya santoa na asem na meka no Power na samami ni hu onwanwa yie se ye kan bibidro pa akoso aduro ya ye hey mami wei na ne nyoma bia wo ye no ene adanse di amanfo di efa Power Specialist Herbal Hospital hono na mami ni nyuma pa no ena apagya no ede na duru sa status wei na ye Power Specialist Clinic na sedi wo si di ni dwuma no ena Ghana Health Service debi we die esi apagam ena wo pagya mu eye no Power Specialist Hospital na ye ka hepatitis B a sa ya die wei amagana fuatwa na nanom se do na akoso aduro ya ba ye no ya die wei wa soso ano asamanfo ya die hepatitis B no akoso aduro ya die pi na manfo mon ka me home na maami ya se osefata se dana se efri se wa Aboagye amanfo nom kwansi wo papa na sama mikro yeyi ena yade kodie wu ebese agana fo kom se kontonkro wi covid-19 no sa yade no eba ye no na ye paduru a ye benom amankwamo no ho aye den na ako atia yare bibre bi ebeba ni padua nim ekoso aduro ya ne nya sa aduro ibie Ghana ha koso aduro ya Hebatin heba misha any powder no onomu ankwabo no ye den ani abruchefu so muji kwani abruchefu muji kwani akoso aduro ya na wo se aduro we bie etisi e ka hepatitis B ene se nkwamo no be ye den no mami we ajaba so bode papa bro ni fita ene bo mami abaso na se typhoid no na bema wuntumi enwo yankwa akoso aduro ya ho na akoso aduro ya se menka nche on anwumire se yade no de won hye da nyiyimu o na momo ba no do fa test ne scan nim na wo hu yade bia wo widie mu dia so wantumi ansa yade apasere no akoso aduro ya ne kan ye wode jirikajiri ni biso abadwa so bema okom pisi ni a sesi tanwenwenwen na sra dadadada wo na ataya adwo no ma no mpesa jirikajiri ne bedi mema aka jira mu jirikajiri ene ma bema ye ma no mo piafo anopa jirikajiri no akoso aduro ya ensa no nyuma ni bia ene jirikajiri aduro ya mala mesi 3D madedia etuase honam ya biada obetuase ama kama kofka heba Mr. Koko keke ni nyina atu betwa aduro ya wadru ano den se obo wapa yafia ni nchirem ewo akoso aduro ya na kumase ya na chira kwan ewo feyi ase legbosontwe kwan so woni Jasbo filling station no enedi animhwe ewo kumase feyi ase eho ena be hu no na okọ enkan so a ekwa benya poku ase ACP akwantepo no so eho ena be hu akoso aduro ya ewo nkan takrare so Anaji Estate one Anaji MA Primary School no enedi animhwe yenko ho na yekoja yaresa kama efri mami akoso aduro ya ho yemfra no wa homatu Oforisuo 0244544422 0244544422 ana 0200383831 0200383831
3831 na yɛkɔgye ayaresa ɛwɔ Power Specialist Herbal Hospital akoso aduro ya asoɛyɛ ɔhene yere maame yɛbo akua suama ase medium nim sɛ ɛbɛbɔ pusa isan so ɔyɛ ɔbaa no ɛbɛka wɔn so no papa maame nyi wagye nkyerɛ Oforisuo be maame das na abom pusa wie nya sɛ ɛbɛbɔ me na eduru bre bi sɛ wɔ nipa abra abom a ya na wotwa na ni hwɛ benkum hwɛ nifa ya na ohun baabi a ɔmfa ne ho enkɔteta na sɛ ɔmfa ne ho enkosie na abribia no migidi ye sɛ abrabɔ na yɛbɔ no obia ne de obehia no wɔ kwam na maame ne de no wakɔ akɔhia ɛya sometimes bibi sɛ asia me bisa me ho sɛ me nso deɛn ne betimi ato me ɛwɔ mabrabɔ akwantu a me tuem oyɔnko da ne woda na maame me mani due ɛma ne kafra hwɛ sɛ wo ne wabusua dɔm enka ne gye na aba obi nim sɛ me kɔfro hyen we sɛ na nka mekɔ akonya nkwanhyia Oforisuo be manka ɔbɛtena ne ho ase adwene ne ho because onim de wɔ nanim na ɔmo de ani gye na ɛkɔnso kɔwie ase hwɛ busua ɛdɔm a na wɔ mo kɔnyina ɔmo te ɛhyɛn ne mu nyinaa no ɔmo nyinaa afiri mu ɛwɔ ɛyɛ ebretie bi mu na mehu ne sɛ maame Nyankopɔn wɔ enipa bi ɛde ma no maame sɛ wa Nyankopɔn enkun no enti Nyankopɔn kun wa de ɔte asefo bɛyɛ bia no yɛse ɔmo bɛhyehyɛ ɔmo bɛyɛ de ɔmo bɛyɛ bia no so Nyankopɔn ne nsa nifa no megidi ye sɛ ekura wo mu nti no meka kyɛn sɛ ɔnhyɛ ne ho den na Oforisuo bɛ ma eduru bre bi na sɛ abusua mu to wani hwɛ mu na wo hwɛ benkum hwɛ nifa na wankasa sometimes one nananom yɛ adwen wɔ nkasa wɔ kan yɛ ho sɛ abusua te sɛ kwaye ebia wo pini ho a edua bia wo ne sibre anaasɛ baabi ebia nso esi na wo fani mpɔn bia nka maame ne ho ne papa ne ho na ne bakora mpɔn so a na wo soso ne mu no ɔno so ne ho bia nka wɔfa me wɔfa kwaku antwi ɔwɔ ɛsrɛ so bretu abusua panyin ya ɔwɔ ɛsrɛ so ɔfa Nyankopɔn enkoso nhyira enka ebre bi do sei a ɛwɔ sɛ nka wɔfa ɛna ɛtwentom esi ne koko na nka wɔkɔ de ne wɔfa asi enso hwɛ sɛ ɔno ankasa a bia nka obi fra bonten ba de nkrante edwa egu ne bɛyɛ na sɛ ne wɔfa asi so anko bɛgye no wɔno mom ɛna akɔtwe nkrante na ya na Nyankopɔn na wanwade ne ya na dɔɔso ɛsɛ maame oni nan na yɛ mpɛse yɛde ne mfonyin no ɛbɛto kasafidie no so dadeɛ na yɛde asosɔsosɔ ne nan mu a yɛahyɛ no wɔ mo mpaboa ne bia ontimi ɛnante without crutches ɔfra ba high crown no yɛnuanom bi na soso ne mo bɔ na bɔ mu sɛbi ɛde ne fro so ase no na wɔte wɔ ne yɛde nkrante ɛba no so sometimes ya na we imagine na sɛ wotwa ne mfonyin wɔ wani so a ɛya na oyam kola bɛhyehyew na ne nyinaa no busua dofunu enka maame obi na twe sekan de ba ne so ɛna nka ebetwitwa no ha nyame amfa fie ɛna nka ɔfa yi a ɔno akasa twe sekan wɔ ne wɔfa asesu yi ka be hu kuntunkura ɔbɛbɔ ka be hu mani abre mani dakotomo gyamu me wɔfa ase ni mpɔn na ɛkorɔ no me wɔfa ase kɔtɔblɛ sɛ wampafo ɛna ɛkɔ no ye made papa bi ahwere me afɛ no obɛbɔ nsamnane na efunu adaka sɛ taxi omde kwa kɔfa funu no watena front agya ne ntoma bi agu ka yi gate so sɛ wahu de ɛwɔ hɔ no abusua saa na tie abusua dofunu yɛn mu nipa wɔ abra wɔ te ase yɛte hɔ a yɛn kyerɛ wɔ dɔ ɛmfama yɛn ho Bible said that when timi anhwɛ ne fie yie no ɔmfata sɛ ɔbɛhwɛ dodoɔ so wɔ abɔnten ɔfa nimpo wanka ɔbɛhwɛ wɔ fa ase so yie no wobɛhu ɛsɛi abato bi duru so a obɛpie assembly member adwa na ɔkɔ akɔpele adan ɔpɛ sɛ ɔhwɛ kromu ne nyinaa so yɛto ebia amanyɔfoɔ nso so aba bi abɛwo nso akɔhura gyina mu adan ya mpɛ sɛ meyɛ twerɛfoɔ mpɛ sɛ meyɛ titenani ɛde ma amanyɔkuo mpɛ sɛ meyɛ amanyɔkuo bi titenani anaasɛ sɛ ɔhu deɛ nneɛma si kɔ no nti meka kyerɛ abusua nyinaa sɛ yɛmo aboa yɛ ho yɛyɛ mogya korɔ ɛna sɛ nyɛ mogya korɔ korɔ mpo na yɛhu sɛ Nyankopɔn na ɛboɔ yɛ nyina sɛ ɔyɔnko da ɛne wo da enka we de enka wo de aplaku pe wo fa ehu sa na ya na etobere bi a ye nuanom aplosifoɔ ebinom yɛ adwuma ɛboa nipa
gye nipa nkwa bɔ agyapadeɛ ho ban nanso ebinom nso dwumadie no ɛyɛ na akɔyɛ bibie wɔ hɔ asɛm bi ba sɛ nso so ayɛ na abusuom ayɛ na abusuasa sɛ obi abɔ ntrɛne sɛ wɔde se kan bedwidwaw enye nyankopɔn na ɛyɛ adom ɛma ɔbɛyɛ kokodo anasɛ saa tam ayɛ sɛ Abraham bra no okotwa ne ba Isaac eti no na ɛka adɛn na nka wɔde se kan ato ne minimu a nyankopɔn ka sɛ wɔmpagya n'ani ɛnhwɛ aguama na wɔgyina hɔ no wɔnkɔnkɔtwa ne tin ɛyɛ nyankopɔn na ɛka kyerɛ ɔbɛyɛ sɛ ɔnto n'ani na ebi ɔbɛnya ɔbɛhu buo yɛ ɛda hɔ yɛ a ɛde abɔ ne ho ban anasɛ ɛde asizi ne wɔfa na nka wɔfa ne betwitwa no na meka kyerɛ yɛ nyinaa sɛ yɛmmoa nipa wabra wɔte aseɛ na Oforisuo bɛɛma maame wafam abranteɛ na ɔsɛ yɛfrɛ no Nana Kwame na yɛse na adwene ho ate no nyame sɛ sɛdeɛ ɔmo no kaayɛ no biribi ankɔka papa a ɛnyɛ kyerɛ dɛ ɛna wotiri mu fa nso so akyerɛ aman ɛnkyɛw sɛ wɔnim ewuo ne ho bia ne bɛyi a na wɔse wɔyɛ taxi driver yi a wɔne Nana Kwame nyina di dwuma korɔ sɛ taxi drivers no onim ne ba ne wuo ne ho bia menya sure sɛ nka obeyi ne ho akyerɛ ne saa yɛ nyinaa menka yɛ ho yaw yɛ papa kɛtɛkyɛ ɔbɛɛma mmeranteɛ hene ma ne 83 mu bigye di yɛ sɛ yɛ mu bia yɛ bɛn no no bia yɛ soso ne ho daeɛ nanso ɛnyɛ sɛ bia mehyɛ me dan mu a mehu sɛ Nana Saman adan a wɔte me mpa so adan a Nana tem akonnwa mu sitting room adan a me na me kun no nya me na me kun no yɛ mu bi wɔ hɔ bia obeyi ne ho akyerɛ wɔ daeɛ mu anasɛ biribi saa but ɛnyɛ sɛ ɔbɛtaataa yɛ sɛ ɔba bɛkua adan a kasa kyerɛ ɔba na ɛte wo ne bia na abranteɛ na yɛfrɛ Nana Kwame no ɔno na bia okoyɛ bibi ma saa ewuo no ɛbaayɛ ɛna bia Saman no pam ne sɛ bia nkɔka no kora nkyerɛ ne maame no ɛna ɔde n'ani brɛ bɛsoɛ wese so na mpanyimfoɔ na yɛ na ɔmo wɔ yɛ kuro mu no yɛsrɛ wɔnom asɛm sɛ baayɛ a yɛntia yɛn mpaboa mu yɛ yɛfɛ na nsifo mu yɛ na yɛnka asɛm no ma ne nsi na brante na busuafoɔ na wɔse wabɔdam ne yɛgya no na bɛhu nyame amfafia na nka wabɛtwitwa maame no ɔkɔ ne baabi no Oforisuo bɛɛma yɛnhwɛ na asɛm ba yɛnka ne yɛ na meka kyerɛ maame sɛ Awurade Nyankopɔn ne na hoɔden enti bere yi a menim sɛ wayɛ mmerɛ na ɔwɔ ahohiahia mu no ɔmfa Nyankopɔn nyɛ n'ani daa soɔ mesra Abraham Nyankopɔn sɛ wɔnsa no mɛhwɛ no wɔ n'ahohiahia mu na sɛdeɛ Oforisuo mede m'asɛm si no Isaiah 41:10 no ɛkaeɛ no mebɔ ne tiawaa bi wɔse hwɛ wɔn a meba wadaroma wɔse ensuro na me ne wo wɔ hɔ ɛma wakoma ntu na me ne wo Nyankopɔn mɛhyɛ wo den enso mɛboa wo enso mede metiri ni nifa mekura wo mu Awurade asɛm ni deɛ mede gya me maame no enipa Nyankopɔn bɛboa obi a wɔde fa nipa so wa ɛka wakoma so obetimi aboa ye maame ni boa no ye mo nipa wa abra wɔte asɛm me fa asɛm ni that's it yanko computer so adwadie emra Hey, sawa, edi enso ne gu friji mu. Ofa, nya ne aba so ye bia. Sesa no kura. Na mu yusu kangen akalan water. Ye gu friji mu de acid wom pa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsu ye no mu ayare saa me ne nkwadai. Se ka se nsu ye nkwa. Na noa ne kangen akalan water. Eye nsu a acid bi ye ni mu. Na fi bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe. No sesa ni nsu a wonom no kangen akalan water. Na oba hunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kagin akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474 Mafuya meya, you say hepatitis. Me to ase, me sremu. Asa why bi na ekiki me. Emuya meya. Sciatica, any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosua Dua ya betrete. Sciatica, entini, any bone fracture. No mpemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura. One must specialize wasa area ropa. Yare ba konso ne sayo mombre pa hepatitis B, stroke, diabetes.
akoma mu yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ne nyina ɛyɛ power specialist herbal hospital koko wɔde abɛf mfidie bɛhwehwɛ mu yie ansa na wɔde mu nduro na nanam no account akra ɔkwabenya ACP road wɔsi power bus stop wɔ hɔ a kumase ɔfɛyiase wɔne Josbro filling station de hwɛ no mu ɛna takora de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha baabi obia wo bia mfrɛ 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Obakus, wouldn't miss our bra panyin in a yasimi and no I to me uncle. Yeah, bono, obey say, Tichina. Kumfanku, Asem womo, bibi pa wo. Me de sebi nuabe ma no ne makasa. Onse na nsen ya no waka ne sisi ya ne sisi ya. Enye ne sisi, bibi pa e na ekoso. Omware fofo onse na ntesa. And madam for one can't tell me. Listen that you would ya some ketu. And you net here for obi entie de me kan yi. Ba ma duru bibia e sa o ye ho duru. De ma ni je ba no yira wade mu. Mu ya ne simple kra. Adrubi was cement herbal shop asokore mampon. Your friend cement vital herbal mixture. Ninsu ho ne topa yeso ho. Na sadre mema nyina fra na gan. Mema dure fra na gan no eni hammo. Wo de yan sa wo be no. Wo pa mema dure fra na gan bi ato. Ebi was asokore mampon. Cement herbal shop. Eni mia eto abibidro ni abrofo dodo no a. Sa wo pen dodo atu a. Koda ni farmer. Colinac, Misty, Epidank. Presa number C 0240 616061. Mema dure fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Okay. Kangen alkaline water. Wadofo nya nsuo bia ni nsuo. Nsuo ne de wo no makoli padua ni mu na akwa adwuma na asayade. Nsuo metumi akamfo ama na anwumre ye Kangen alkaline water. Kangen alkaline water. Na sa Kangen alkaline water no. Sa alkaline no. 8.5 and 9.5 no and a year adwuma onom ne ko nipadua ni mu a Dr. Otowubek say nom Kangen alkaline water na yade bia wo nipadua enkotu ase ensa yade no senso we na dance aba say obi de mia kuro enkuda atimi akuno na wonom akoyem hwe Kangen ba ye no womu anom Kangen dance di a odie no kire say enye nsuo bia ni nsuo nemom ensuo ne Kangen yakwa abawa rutu kwa ne so ho ena yebenya Kangen ni bi ato ewo Brema UGC yemfre Kangen for wa homa Oforisuo 0241 449191 0241 449191 na yekoto Kangen ewo Brema UGC abawa rutu kwa ne so kama pa Aquacura Mafia series wayosi one ventures ene Terawan Media ede Aquacura Mafia series ede abadwaso na sa series afutu sem wom asiri sem wom na obesua de so afrim Aquacura Mafia series no yeyi no ewo Sompa TV eye eda memene da aba no nongotwe apa ho sima aduasa ena yeyi Aquacura Mafia series na ekosi nonkron ye 30 minutes pepe na esanse efe na futu semwo mu nti no yesi so memene da yesi so wukuada ede maw na ayefe wabra no mienu abo ekọ no mienu empa mu
ɛna akɔkora mafia series yi Sompa TV amanfo ɛhwɛ na wodi ho adanse yie papa wopɛ ho ensɛm kan ye bi anaasɛ wopɛ sɛ wobɔ ho dawuro di sika bɛsɔ wo masene na sɛ yɛsigi ne tɔɔto no yɛsigi ne sope no yɛyi kakra ka ho ma wo a no wafrɛ wa ahomatrofo iso 0249942842 0249942842 na adwumakuo wei ɛna ɔmo se dabi akokora mafia series esi efe no yɛde esika bɛboa na yɛde apia wɔ mo na enwoma akonkai 21st clinic the sciatica expert ɔmo ɛna aso akokora mafia series asere kama pa Abe Herbal Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro Extra Comfort Limited obeda no wada na ho ɛwɔ mattress papa so na aye from amount Midimafo Herbal Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center omo ena aso akokora mafia series asene na yede ebrew damemreda na yesisu biem dawukuada na nyoma akonkai edi amount yebema yetiefuo kwan na omo so abem die na omo ka kire ye maami agoretichire sembe na omo ka kire ye maami yemwo nipa wa bra wote ase ana se nkuranhye semben ena yede ka kire ye maami koso ye maami asemi abreho asifim ye papa 0551931931 0551931931 ana 0548931931 yekwa homan so na yenje ya frefo adwenkyere ene wonkura nhyesem ene wawretekyesem. Hello. Good evening, madam. Good evening. Pom to say. Yeah, me at mo bachelor man show. Ayi gina na so. The bachelor. They try in your bema. I tell you. Last Friday, no. I don't know get to them in the other thing to them. Muslim in your bema kid. In the other thing to them. Return. Yakwa na dia no so na high hot Nipa. Hello. 0551931931 0551931931 0548931931 Hello. Hello, good evening. Good evening, mama. Me kacho me fwa also for the no. Say. Say mama na say me yan koton. Okay. Na mama no so kan di say ohina na de che no kwa. Enti so betumi ato a misusu say agi se bi e company for ni ene company for no e kasa ohina no de asase no ma no. Na oje mu de che mama no kura ansana so beto a osimi ato. National Bank. Madam was. Okay. Hello. Sompa 93.1 0551931931 0548931931 Hello. 0551931931 0551931931 Hello. Majo so mame. Ni made no kwasem well. Anya asem ketuwa o. Na me se dia masrewa. Na de be figure ya me asem. Sansi be wo kwa woni best so straight. Na sansi straight. Slow to dump na ko ponse. Wono masu no. Omunya na doye pa na ni jenye ni pray. Ni power ni jina na ukwa wale wasasi isu. Ina masi na minkamu. Hello. Hello. Good evening, Oforisuo. Good evening. I'm here there. Adum ni shirao. Mekasefri Kenya ase a dream. I'm saying the end say akwala na sama na taka no. Oluku akwala no. Who dey see? No. Busia for hiri ho.
Omoya obekana ni matem. Ama maame so anya fa ho. Ndo ma piti na nka mo. Na wono kura so abodam o. Hello. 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 Penny ma radio set na TV set ko phone. Mani ko phone. Oh. Hello. Mani ko phone na ye betonka. Madam. Hello. Hello. Meet you. Hello. Good evening. Good evening, madam. So, and Mr. Kakane, and say, yes, you can know him now, and call the after any channel. Anka, Uncle na, Uncle, as a young child, dear, a branch and a day, and Uncle can't show him. Nanka, or him so M1. So they took or then that's one to me and young video. I know I fell in now for the people, baby. Somebody or Henna crowd with him. Hello. Hello, boss. Good evening. Yes, sir. The patch of my minister all cano. Oh, Chirumi, a ban, Sena, the Banone, Akurano, the Dupusi in the man, the Banukui. I don't know Chirumi, on Kanye. Nadam for no. Nadam for no. Eti ne bani wu ye na chiri no. Ena wo se ne bano hunehunano. Ne bano no a wone no nadam for no a wone no eni twita si. Na the tennis say. The tennis say the bano one akwara no mi no mi nyina no bu isu moto kada. I don't know why. Enti ni no me na wo full close pa. Enti je ewo no eze ma me no chirumi ye na busia obi o ti dia na ti ati. Aka se mi o hide. On kan se ni nyina no bi antase. Gracias. You. Yede ofreni nyina ebesi ha. Na yenko Facebook messages no so am say birthday no mienu miensa bi so wo ho. Na yenko yenim. Facebook messages no ebeboa kama pa. We birthday we fire officer bi Koba fa bra. Yenfa Facebook messages number na yentoa so. Noki. Omno. First you mamencha me amenua aja kodune to frakra ba beduna. Yenua be ma bi kasa ye ne ya adwen e wo kwa bebe so na mami me na mo ahihie ai. Se meda me ma me tiase na me ba beda. Me ma me onim de me koye na bonten. Etimu me hwe no ma bi o nse de na wo ka no. Asif se ye musa mami de ebo no nsia wada. Baby ane ba no omon mienu nam no. Ebi kwa ne ba ekwa ne sebe oma na danfo ya adwen bi. Ti mami de wonim na mom de e ka ne se. Me tie se sebe mpredwa se me no obi me fo obi nko ba bia. Esi de na me ka se sama ehunu na me. Eno na ye ka. Ti mami de ye take ne ba bia. Won de bo se sia wada. Ne ba no onim ba bi omon nam. Eti de ene hia ne se. Edi enti na abrante no. Otata mami se. Mami ne ba na eden. Ehunu na no. Edi ene wa ye. Asem ne nyina no fo. Mami so nya samai. We a free fire officer Adu Ebeneza Opoku and always say Mrs. Opoku Brago happy birthday Nikunu a fire officer and was say Mrs. Opoku Brago and a wawoda or for panono come pa ya sorry akwe na charismatic Kenaland ministry
atwereboɔ bishop atwereboɔ ɛna ɛbɛfa adwai ote wɔmona samoanka odifoɔ pɔ kwabena ote ne nka ɔhene yere mame yɛboa kua asuama bronya ote ne nka bɛma wusu kantankraka chief executive producer enso ote ne nka nkwankwa no a ɔmo da drum a ɔmo ne bɛma wusu